ECG. Wobɛdi dɔm anim wɔ Asante mantam ha no ayɛ ɔyɛkyerɛ tia wɔn. Ɛna mese ei, na ɔpɛɛ mu na mu a yɛbɛsu kyerɛ wo no, ɛnea woso te si bɔnten deɛ ade yɛ fa hene. Saa na wokaa no, na saa na wokaa no, adeɛ nti na woka saa, Wadaroma? Yo, eh, ɔman he, eh, mekyia, mekyia mo ne mɔtiefoɔ nyinaa. Ɛyɛ nokorɛ, me na mekae. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, mebɛyɛɛ regional minister in 2017 no, na yɛwɔ problem bi. Sɛ bi a nationwide, GRIDCo ɛshɔto power bi a bɛyɛ 100 megawatts. Those days they could take as many as 80 megawatts from Ashanti alone. Na ɔma kyɛ bi a 20 no ama other areas. You see what I'm saying? I was not going to tolerate that. And if it's mmerɛ no, GRIDCo shortage wobɛnya biara no, ɔmo ma me hu na ɔmo ma me regional breakdown across the country. Because I was not going to accept it. Sɛ bi a wanya 100 megawatt shortage na Ashanti nko ara waba abɛfa 80. It should be fairly distributed. Your problem a yɛn nyinaa yɛho sɛ your problem. Na problem no must be fairly distributed. Yɛ sɛ wokɔfa firi baabi baako bebrebe. And when I met ECG ɛne GRIDCo no, this is what I told them. Nneɛma mmienu na request from wɔn hɔ. Sɛ nkei sɛ wɔn bɛyɛ emergency maintenance anaa biribiara no a, they should inform me. The second one, ɛne sɛ every day wɔn ma me regional breakdown of shortage a GRIDCo anya a nti ɛwɔ sɛ yɛdundum light wɔ baabi. Regional breakdown. Te asɛm no to wɔn anim no, wɔn maintenance no deɛ adeɛ kye a na wɔn hyɛ aseɛ de baeɛ. The regional breakdown of the national shortage no deɛ wɔn mfa wɔn mfa maame wɔn mfa me nto so maame nsa nhuni. And that is what I'm saying sɛ so wɔn ama me ehu di a na ebi a biribi hyɛ aseɛ, then I will lead the demonstration. Oh, okay. Because adan na ni ma ma request for nneɛma mmienu ne mmienu nyina biara ni hɔ a ne provision na ɛden baako de adeɛ kye ama hase ayɛ adan na regional breakdown no de ɔmo pɛ sɛ ɔmo de ba. What's the rationale behind that? Adeɛ no so mahu bi da ɛwɔ 2017 and I will not sit for repetition of that again. Na Wadaroma o, deɛ wokan deɛ mete ase a na kyerɛ sɛ Ghana nyinaa GRIDCo ɛba sɛ kanea no asɔto a na 15 regions ne nyinaa no Asante mantam kɔ ɔmo gye 80 firim na ɔmo akyɛ 20 no. That's it. Ama other regions. That's it. Na ɔmo nkyerɛ mu a ɔmo de maa wɔn no sɛn? No, at that time, no, they saw say me who you know, I wasn't happy. So they started sharing it fairly. And in those days, now Ashanti, Greater Accra, Greater Accra, I'm breaking into two. Greater Accra, near Greater Accra, no one Tema. Nti yɛ mmiɛnsa na ne nya kɛseɛ na other regions no anya nkakra nkakra, and that is what I want us to go back. Sɛ shortage no ba a, Na ɔmo kyerɛ sɛ nkyɛ. Sɛsi a no deɛ yɛ experience deɛ ɛyɛ akame ayɛ sɛ ɔma revert to 2017 deɛ wohu yɛ no. That I'm suspect. I won't say say it's exactly so, but that is what I'm suspecting. Na wa, Because yes, I don't know if breakdown number. Ebi a money shortage a GRIDCo enya. So what's the difficulty here? Nti wama ɔmo mmerɛ bi anaa? Yɛkɔɔ yɛ no matwɛn, it's 2 weeks now. I'll call on them again that I'm still waiting for the information. Manya, I'm saying it, I will lead the demonstration. It means that biribi hyɛ aseɛ. Na sɛ wobɛfrɛ ɔmo bi a next week? Yes. So I've still not received the information. Dabi na ɔman asɛm wei ɛden. Mo yɛ nipa nipa ebi a enum. Moakɔyɛ adwuma, moabɔ ka. Mobɔɔ ka no, ebia ka no nyinaa bɛyɛ hundred cedis. Ɛɛ, mo ahoɔden no nyɛ pɛ wɔ adwuma mu because ebia mfasoɔ ba a ne kyɛ no, ebi nya bi kyɛ bi. If you have that formula there, na wabɔ ka hundred a, ɛno ara nso ɔde saa formula no ade kyɛ profit no ɛkyɛ ɛka no. What's the difficulty? Hmm. Ɔman no wei ɛdeɛ na ɛden wɔ ho. Asɛm no ano ɛ because sɛdeɛ Asante mantam hɔ a nipa esu no ano ɔden honourable ano ɔden. Ano ɔden. Sɛ tumi nso mentra ho as the leader of the region a mesi ɔmampanin anan nyɛ ɔmampanin na wɔsɛ ɔbɛ solve problem wei ma me. Ɔsɛm nam solve problem no. Na ɛna ɔkaka me ɔmampanin bɛ solve ama me deɛ a na nka ɔde me bɛtena ayɛ dɛn. I'm here to see to the welfare of the people of the region on behalf of the president. Nti wɔn nfa mmra, wɔn nfa breakdown no mmra. Na wada Roma um, sɛ mokɔ REGSEC meeting a yɛ wɔn ba bi, wɔn bɛ brief mo. No, that because we invited, they are not members of REGSEC unless yɛhia wɔn a ne ama wɔn abɛduru wiɛ. So the like last, the last time a wofrɛ wɔn no na almost about 2 weeks wɔn nfa report ne maae. No, me nsa nkan. Mebisa nneɛma mmienu pɛ. Sɛ in case sɛ emergency ɛyi problem bi ba na wɔn kɔyɛ emergency maintenance a wɔn ma mi hu maintenance wɔn kɔyɛ ɛna areas a ɛyɛ affected. From the following day na ɔman hene ɛna wɔn start de baeɛ. The second one ni dade na wɔn ti nifa ma. Ah, okay. Na kyerɛ sɛ regional distribution no deɛ wɔn fa maa. Wɔn fa maa mi and that is what I want. Na so far wɔn inform about some maintenance work bi a wɔn ayɛ so far. Yes. Okay. Na wɔn ba de ɛyi areas ɛbɛyɛ affected ni nyinaa ba. Okay. Ɛno na ɔman hene bi wobisa biribi a I can talk to the problem na ɛwɔ hɔ no. Okay. But media for bɛfrɛ you can't even talk. Ebi a mo yɛ mental mo a mo mama deɛ mi any information. Wogyina so a na ɛsɛ sɛ wote region no but I don't know what you are doing in the region. Okay, I can understand. It's also frustrating you. Hello. But say and also so frustrate you because the media wants to know from the regional minister. Deɛ na ɛkɔ so na ɔmo nso so ntumi nfeed you. Ɔmo keep you up to speed nti ɛma ne bɛyɛ te sɛ asɛ wo koraa no wote ha deɛ ɛkɔ soɔ no asɛ ɛmfa ho asɛ wonim deɛ ɛkɔ so. Ho. Exactly. No, I'm busy and come invite them say because I'm person problem. That's why I invited them. And if I invite you, my request is and you're simple, you're simple, very simple. Ɔyɛ baako aba, deɛ ɛbɛka nkyɛn mpɛ sɛ ɔmo de ba. Adi ntia. Okay. Honorable, yɛmfa wo si a yɛbɛba wo nkyɛn bio. Why? Yo, Mr. Jackson. All right. Kwabena akɔ aba bio. Ɔhene ɛne Asante so akɔ aba. Yɛntie COPEC foɔ so nsɛm bi a wɔn kan with respect to Ashanti region. Yɛntie. Uh-oh. Mebɔ adeɛ no ade no. Uh-oh. Bɔ music ni so. Yɛ mfidie no ma nkanea no ba no, ɔmo ɛna yɛde ɔmo ka, ɛna ɔmo se sɛ yɛ nkanea dundum adundum aba yi no, wei ɛnyɛ capacity problem because ɛba capacity no deɛ a, yɛwɔ excess capacity wɔ hɔnom. Mfidie no nyinaa nso ɛyɛ adwuma, na ɛyɛ sikasɛm, ɔmo a ɔmo generate nkanea no de ma yɛ, ɔmo a ɔmo ma yɛ gas ɛma yɛtumi de power ɛyɛ mfidie no ɛma nkanea no ba no, ɔmo ɛna yɛde ɔmo ka, ɛna ɔmo se sɛ yɛntua sika no a, ɛne ɔmo mfa nkanea no ɛma yɛ, ɔmo mfa gas no ma yɛ. Enti ɛno ase the whole Ghana almost bɛyɛ 304 ɛna yɛkyɛ ɛde maa yɛn abere a Ghana nyinaa nka yɛtumi yi so ɛyɛ 80. Megawatt ɛna yɛ use na sɛ ɛkɔma yɛ bɛyɛ 350 a, ɛno kyerɛ deɛ nti a bohu sɛ most part of the country no na yɛdum kanea no. Nti ɛyɛ ɛyɛ sikasɛm, ɛnyɛ generational capa ɛyɛ problem. Generation no deɛ ebi wɔ hɔnom a excess wɔ hɔnom, mfidie no nyinaa ɛrebɔ adwuma, na ɛyɛ IPPS foɔ no a yɛde wɔn ka over bɛyɛ $2 billion, ɛne ɛyɛ ɛɛ WAPCO, ɛyɛ West Africa Gas Pipeline, Nigeria foɔ no a yɛde wɔn ka. Nti gas a ɛsɛ ɛba na yɛtumi ɛma yɛn kanea no, wɔn aclose valve no a ɛyɛ gas no ntumi mma. Kumasi no, wohwɛ a na nka ɛyɛ tirimfa a yɛyɛɛ sɛ nka yɛde Ameri, ɛyɛ power plant no ɛreba na nka atumi aboa na ama nkanea no mu ayɛ duru ɛfiri ɛyɛ Ashanti region ɛde kɔ ebia North no, ɛbɛtumi aboa. Na ɛho nhyehyɛeɛ a yɛde reba no, I think sɛ ɛnyɛ nwie pɛyɛ because wohwɛ a nkanea no nyinaa straight from ɛyɛ Western region na ɛba, nti ɛnam ɛyɛ nhoma no mu ba a, ɛbɛdu baabi a na ahoɔden so ate. Wonya ɛyɛ power plant no baako ɛwɔ ɛyɛ Kumasi a, ɛbɛtumi aserve the middle belt, ɛyɛ from Kumasi to the northern belt no a, ɛbɛboa. Nti ɛho nhyehyɛeɛ, Mary plant no a ɛreba no, na anka ɛno bɛtumi aboa. Sɛ ɛnti ɛntumi nya mmɛduru yɛ mmea nwie no, I think sɛ ɛno nso ka ho bi ɛna ɛma saa nhyehyɛeɛ no, ɛna adumdum no nso so ɛreba. Okay. Samson Adeh nso so, ɔse deɛ ɛkɔ soɔ no, ɔno deɛ ɔbɛtumi aka no fie, ɔwɔ COPEC, deɛ eh, aban no ka fault fault hwanhwan nyinaa no, West African Gas Pipeline ɛne IPP, Independent Power Producers no, sika a aban no de wɔn no, yɛnya sika mma wɔn, nti wɔn nso so gas na wɔn nkɔtɔ, na generational capacity bebree wɔ hɔ. This takes me back to 2017. 2016, getting to elections, when the NPP said we have generation, but ɛyɛ sikasɛm ti na ɛma dum so ɔtena yɛn so mfie 9. If we wake up after 7 years and we go back to the same problem, say allegedly being said by Samson Ade sɛ ɛyɛ sikasɛm na sisi a asa adokoro yɛn ti ama kanea na sɛ aseɛ dundum a, then where is it? I remember 2024 February, Nana Dankwa Akufo-Addo egyina ɛyɛ SONA na metwe mu adwene kɔ 2017 February na Nana Addo Dankwa, I think that was March, Nana Dankwa Akufo-Addo gyina SONA na ɔka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ NDC foɔ de akɔ IMF na 20 ɔba de n'adwuma bɛbɛ awieɛ, ɔno nso gyina parliament nka sɛ n'aban deɛ kɔ IMF. The question is, why are we beating time as a nation? Because 2016 asɛm wei a Samson Adade kai, it was said by the New Patriotic Party sɛ ɛnyɛ generational, ɛyɛ sika. Ɛnɛ the same issue aba sɛ ɛnyɛ generational, ɛyɛ sika. Is it much ado about nothing? Yàwó akɔ aba. Asante ɛbɔ akɔ aba. Maame nhyɛ asɛm firi hɔ. Regional minister ne nyinaa nsɛm nyinaa bɛyɛ ECG GRIDCo electricity. Papa n'ase wɔ mɔ ɔmo this week so ante ɔmo nka, ɔno ara bɛfrɛ nsɛntwerɛfoɔ na waka ne ayɛ dede bɛyɛ one month ne ate ya ya ya. Maame tie o. Regional minister awɔ mo gyiri sɛ ɔman ɛwɔ sɛ me ne ne yɛ adwen on this call. At least wakyerɛ sɛ yɛrekyɛ adeɛ a, ɛne kwan sɛ yɛkyɛ sisi yɛn. Ɛna wohwɛ koraa na nka mfidie no nka ɔhaw no, yɛn deɛ ɔhaw biara ni ho, nti ɛdɛn na yɛn deɛ yɛn mpo yɛtumi pro yɛtumi generate power na yɛgye yɛ deɛ akɔma obi? Ɛno asam sɛ adeɛ kan sɛ Accra dum nso wɔ hɔ ba, wɔmfa ntumi ntutu Kumase deɛ no ho. Dabi dabi, Kumase yɛ west o. Ɛnna ma na ɛyɛ me ya sɛ ade nti na sɛ ɔhaw aba a, yɛnkyɛ no nketenkete na regions no nyɛ obiara nyɛ bi nkakrankra, na ayɛ sɛ yɛ deɛ ntansa nyinaa bɛsoa Kumase. Nti regional minister ka saa, me ne yɛ adwene. Na deɛ ɔkaa koraa na ɛsɛ ayɛ me ya ne sɛ he feels very frustrated, kyerɛ sɛ yɛnka hwee nkyerɛ wo. Ɔno a ɔyɛ president of the region, wɔnim deɛ ɛkɔ so as far as energy provision is concerned. Ɔno ara nso antena ase, wanyɛ armchair, wato ne nsa afrɛ mo. Last week na muhu sɛ wɔyɛɛ saa nhyehyɛe yi. Sɛ momfeedi no. Ɔkaa yɛ a mo de first one aba, maintenance areas a moyɛ maintenance ɛbɛyɛ affected no, nti ɔwɔ ha, onim sɛ nnɛ yɛyɛ maintenance wɔ aso ase, asiesie kɔ so ha, nti ɔyɛ privy to. Nti sɛ mefrɛ no yi na mebusa no sɛ adɛn na aso ase adum a, obɛtumi aka biribi. Ba kanea no a problem no shortage ba deɛ a, moma no nhuro regional distribution. Ɛnam sɛ mo sisi Ashanti Region nti mo nfa ma. Wontumi nka. Why are you doing that to Ɛnti na Ashanti ɛ ɛ Region? ne frustration a ɔfa mu no ebia na Ghanafoɔ bi so fa mu Ashanti Region ɛkyerɛ sɛ yɛn yɛnim time table a ECG foɔ no de dudum light no. Adeɛ kye a na wɔn de afa ha, adeɛ kye a na wɔn de afa ha. Yɛdundum light no saa ɛbɛ bi wɔ edum a 2 hours, 1 hour ne yɛdundum no saa. Na me deɛ NPP ne NDC deɛ no, wɔn sɛ NDC foɔ no ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ dundundundun kyerɛ sɛ yɛnni generational capacity, ɛsɛ mfidie ni hɔ. NPP na ɛkae. Aha, dabi o, NPP, NDC foɔ no si yɛnni generational capacity sɛ yɛnni mfidie a ɛbɛma yɛ power. Ɛna NPP foɔ so dabi, yɛwɔ mfidie na sika na nyɛ dɛ Ɛnni ɛnni hɔ. hɔ. Nti na saa ɛyi rift no, ɔmo mmienu ntawantawa na ɛkɔ sɛ wɔn si dabi, mfidie no yɛnni bi koraa na yɛ sika deɛ nka yɛ bi nka yɛbɛnya bi. Bɛn NPP foɔ so dabi, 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 yɛnni sika. ɛ ɛ NPP, NDC ka sɛ ɔmo ntumi ma yɛ power na yɛ sika na ɛnni hɔ. Nti no it boils down to deɛ na ɔmo ka sɛ ɛkwan yɛ fa so a Mahama maa yɛnya power that time. Car power ne car Ameri. Power and for that matter no, sika a yɛtua ma saa IPPs wei no, ɛma yɛnya sika ntumi ntua ɔmo ka because ɔmo sɛ power power generation provide percent no, Ghana deɛ no ne bɔ ɔden. Almost 14 to something cents. Compared to other West 8 African and 7 in Cote d'Ivoire. ne ada de no. Nti no ayɛ nti na yɛde yɛde wei abɛso yɛ Ɛna kɔn asa sa. akɔyɛ take or pay. Take or pay. Nso Nti no wa nso. Nti no adeɛ na yɛn hyɛ yɛn IPPs yɛ ka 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 IPPs foɔ no mfi yɛn. Wurade Nyame. Nti ama yɛn no yɛtɔ power no aboɔden so ate ase. Ghana ni bi ase yɛsi tɔ power no ne bɔɔden. Nti regional minister ɛka saa na megye sɛ ebi a demonstration ne nkonkoduru hɔ, ɛwɔ sɛ ɔmo tumi ba abɔnten bɛkyerɛkyerɛ mu kyerɛ yɛn. Mi ehu sɛ nnɛ ebi a Asokwa West yɛ nkanea na ɛwɔ hɔ n'aba fam sei ne yɛde kɔ ebi a Aboabo, yɛde kɔ ebi a ɛyi fɛn sɛ Koforidua na aboa ma yɛhu nhyehyɛ. Nyɛ saa deɛ, ɔmo yɛ deɛ adeɛ akyi ne yɛ dum no adeɛ akyi nka yɛnya even sɛ region bi na wɔn nyɛ pɛ, wɔn nfa timetable ma region wei sɛ mo deɛ, mo deɛ nie, wei mo deɛ, ɔmo wɔ ɔmo ni problem na ɛmoa. Asante, masɛm ne sɛ wotie regional minister, wɔkyerɛ sɛ 2017 ɔbaeɛ no, ohunu saa adeɛ wei, ɛna ɔne mo tena ase ka kyerɛ mo sɛ ɛntumi ma sɛ ma short 200 megawatts the whole nation. That time koraa na yɛ 10 regions na Ashanti nko ara ma yi magye yɛ deɛ 100. Efirim. Na nine regions aka no makɔkyɛ Makɔkyɛ ama 100 wɔn. Ama wɔn mo. Na ɛnyɛ dɛ yɛatena ha. Ɔse sɛ 100 na ɛbaeɛ a, ɛnɛ 16 regions no, monkyɛ no nkete. Almost Ashanti region sɛ 100 a, na Ashanti region kwan yɛagye yɛ 80 na 20 no ɔma kyɛ ama 15 regions no. Ade. Ɛna ɔse moma no regional breakdown, ɛnam sɛ deɛ ɔmo yɛ ne GRIDCofoɔ nim paa sɛ ɔmo nya ne balance nti it's become difficult for them to give the regional minister. Him the detail because ɔmo nim sɛ ɔmpene deɛ meka wotem ase. Mete If aseɛ I paa. understand him No, a, saa na it ɔka. means sɛ GRIDCofoɔ ɛsɔte a ɔmo gye more power firi Ashanti Region than any ayi. Nti no ada ɛyɛ hia kanea no bi nti no ana going forward no anim anim yɛ ɔmo brief regional minister. Briefing. Regional minister soso ɔmo brief no wie a, wɔn nso wɔn ma information nsɛntwerɛfoɔ nsɛnka na Kumasi Asantema ehu yɛ power situation because onipa no sɛ yɛbɛdum light na ɔkɔ a ɔbɛdundum nneɛma. Na aboa me menya power nwummerɛ ɔnam baabi a na ɔde nkyagya ne nam na wakyagye ne funu ne hu. Sɛ ɔmo yɛ ama sisi a power bank nsa abɛyɛ popular bi o. Generators. So generators, amanfoɔ start totɔ generators. Nti ɔman mi de- Ɛno nso na wahwɛ yi a kanea no so popopo na egya dɛm. Amanfoɔ nneɛma ɛsɛ koraa na awerɛ hɔ no, amanfoɔ nneɛma. What is the meaning of this? Wokɔtɔ adeɛ bi a sɛ 10,000 na light sɛbi o, light bill a wotua no bɛ sɛ 5 million 6 600 na Maame, fa wɔ nsuom na mema Kwabena hɔ no mo wokɔ te sɛ a government institutions so so ne ECG ntɔkwa. Ebire bi na mekae baa radio pɛn so, Nyame fa ne kra sie, yɛte sɛ prepaid government institutions nyinaa te aban ma wo sika sɛ month wobɛtɔ prepaid worth 10 million a 2,000 a, sɛ mo anhwɛ ne yie Yes, sir. na mo gyae conditions no mu ne ade gu so ne sa, government will not give you anything. Nti yɛ change ne nyinaa. Ɛno koraa na bɛma a yà wobɛka sɛ ɔmampanin ɛbɛkyekyɛ bulbs, yɛyi yɛfiri saa fluorescent Analog. tubes no ne analog, yɛkɔɔ digital bulbs a sɛdeɛ ɛbɛyɛ no nso so ɛbɛma yɛn kanea. Those times are load shedding by ɔmo yɛ ne nyinaa kyɛn ka that thing. Now we have gone back to postpaid. Nti wobɛhu institution like universities, yade aban no so wagye ka no 6 months na ɔntuae. Parliament House, 23 million Ghana cedis ɔmo de ECG ka. Ɔmo Sunday caution so ɔmo betwa kanea nim. Amanfoɔ se nyɛ nokorɛ, nyɛ nokorɛ. Ɛnora kɔhwɛ staff ɛne members of parliament ɔmo aka lift mu. The whole parliament was totally dark. So what is it sɛ are we managing it well or we are not? Na deɛ adeɛ na ɛwɔ sɛ aban bi holistically yɛ resolve saa deɛ, because ECG sisi ano ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ the Electricity Company of Ghana no, ɔmo tena hɔ ma wo nfa ɔmo kanea abira a wotua, nti ɔmo agye ɔmo sika, whether woyɛ aban, whatever. Aka sɛ ɔmo bɛkɔ Jubilee House so ɔmo de ka ɔmo bɛ dum no. Airport na se they nearly took it off. Meanwhile, ɔmo yɛ ɛyɛ no nso ano tie mi o, na institution korɔ no tumi anya sika akotua. So the question is, adan sika no wɔ here gye sɛ airport ECG foɔ take down within minutes na wɔn atumi atua almost 45 million, atumi atua 20 million ɛde ama wɔn? Where was the money? Where was it sitting? Kwabena, maame ntie o. Yɛwura sɛ ɔbɛyɛ demonstration ɔn sɛ ewiase wɔ ho de biara na ade a wode yɛ obi biara no ka ehu sɛ da w'anim. Yɛwura sɛ ɔbɛyɛ demonstration, afei de ɔbɛyɛ demonstration. Ewiase adeɛ biara a wode bɛdi obi ne biara no da w'anim. Sɛ woyɛ nipa na wote saa adeɛ no ase a, ɛbɛboa wo asetenam ne abrabɔ a wowɔ mu. Ma yɛn try sɛ yɛbɛ justify deɛ ɛkɔ so no, yɛ dum sɔ n'aba. Ma yɛn try sɛ yɛde blame no kɔma obi a ɛyɛ dum sɔ n'aba. Ghana nsɛmtwerɛfoɔ nso so to baabi a mebrɛ mu yaa yɛ ho. Ghana nsɛmtwerɛfoɔ to mmerɛ bi a mebrɛ mu yaa yɛ ho da biara no na yɛ try sɛ yɛde soboɔ no bɛsoa wɔ bi. Adwuma a wɔsi yɛyɛ as nsɛmtwerɛfoɔ no ne yɛgyae ne yɛde soboɔ no bɔ obi na yɛkorɔkorɔ wɔ bi nso. Saa deɛ yɛkɔ so sɛsiɛ yi, saa NDC na ɛte so anka wiase nyinaa te obiara nka wɔn sɛ wei deɛ ɛkɔ so deɛ, obiara yɛ din. Afɛ deɛ yɛbɛyɛ demonstration, afɛ deɛ yɛbɛyɛ demonstration. Saa deɛ yɛkɔ so, afɛ deɛ yɛbɛyɛ demonstration. Ghanafoɔ kaa sɛ dum so aba, yɛ sɛ daabi, ɛyɛ dum siesie. Saa nkyerɛkyerɛmu wei a wode ma ne no as a regional minister, wode ma ne no, wɔbi a ɔno no ne wɔbi a ɔyɛ coast a ne nam asɛe no, saa nkyerɛkyerɛmu yi ne demonstration no, wɔno wɔn te wɔn hunu yɛ o. Saa demonstration na meka sɛ ɔmomfa wei mmra na wei mmra no, wɔno deɛ ɔnim ho ane sɛ ne kanea no aba, wɔde yɛ ne business fɛ na bɛyɛ demonstration. 2017 na woka ho asɛm a wo sɛ woka ho asɛm no, 2017 na bɛsi ne deɛ na na woyɛ 2017 na na wo se wobaayɛ a wohyɛ ase as a regional minister. Saa ko yi wohyɛ aseɛ no, ɛdeɛ na na woyɛ from 2017 ɛbɛka saa berɛ yi fɛ na bɛyɛ demonstration? Yɛ demonstration, hwan na ɛbɛkɔba ama wo? Ɛnyɛ nsɛnkyerɛfoɔ la. Hwan na ɛbɛkɔba saa demonstration wɔde ama wo? Ade tena Ghanafoɔ mo yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho sɛ ɛyɛ dum sɔ naaba. Asɛm a yɛka yɛ no yɛntimi, ɛyɛ dum sɔ, simple as that. Ne yɛnte yɛn ho ase dan sɛ wɔasi sɛyi ɛna wɔasi sɛyi ɛna Obi sɛ wɔasi ɔsɛ sɛyi ɔmo yɛ ɛna na wɔasi ɔmo de sɛyi. timetable ba. Very simple as that, boss. Me yɛte Soame ha yi a yɛyɛ adwuma yi, anɔpa yi obi anim sɛ Soame yɛbɛdum nkanea. Boss, menim sɛ ɔmbɛbrɛ yɛ copy ama anɔpa sɛ bia wo start wo program sɛ woyɛ a, wobɛtumi de afam akyerɛ sɛ Nyame yɛ adom a, ɛnɛ anɔpa Soame yɛbɛdum nkanea no from anɔpa 7 ɛkɔsi ebi a anwummerɛ 6. Nti obi a wɔwɔ Soame biara no, boss, waprepare ne ho ɛkwan baako, mmienu, mmiɛnsa bi so. Nti sɛ nkanea no wɔwɔ hɔ a na dum a, ɛnyɛ ne nwanwa biom. Nokorɛ. Ɛfiri nansa no nnɛ ɛnora anwummerɛ a mepɔn adwuma kɔɔ fie ansa na ne aso baabi a mete o, baabi a mete, and you are trying to tell me sɛ na wopɛ report bi firi baabi na wo nsa nka. Nti as a regional minister and as a rep a wosi aban no mu no, wonhu sɛ kɔba sɛ bi a nsɛmtwerɛ hwɛ asɛm na wopɛ sɛ wode yɛka na nɔpa yi saa no. As a regional minister, asɛm na wopɛ sɛ wode yɛka na nɔpa yi saa no, deɛ asɛm na wopɛ sɛ woka no? Kwabena, sɛ ne duty ne sɛ ɛna ɛwɔ mekyerɛ sɛ sɛ, boss, mi mekyerɛ sɛ 2017 a wobaayɛ no na wonim sɛ going forward as ɔman no biribi sɛ yi bɛtumi asi. So what was the plan? What was the plan? You mean government? Yes. Nti adeɛ na wo no wo sɛ wo hyɛ ase 2017 no, because sɛ wotie ne kasaeɛ no a, me ne interview te Kwame Tanko no, metie bi. Nti sɛ wotie nsɛm no a ɛrekɔ so na 2017 a wo sɛ wo baeɛ as a regional minister no up to date, ɛna anɔpa yi nso wotie nkɔmmɔ a wo ne no adi sɛsi a na waconfirm sɛ 2017 baeɛ no wɔhyɛ biribi ase a na ɔne ɔmo ɛto kɛsɛ. Nti na nkɔmmɔdie mu no na wɔno demand a certain report bi firi wɔn hɔ. In case of sɛ sɛ media no ebusa no question bi a. 2017 no ɔmo de maa no ɛma ne hu sɛ ɔmo sisi Ashanti Region ɛna ɔcorrectee no. Wei no hyɛ aseɛ no ɛna wasa afrɛ ɔmo sɛ mepɛ wei ne wei, ɔse first one ɔmo de aba, second one no ɛmɛma no ehunu sɛ yɛashort 100 megawatts na Ashanti Region yɛyi 20 anaasɛ wei no onyae. Boss, Ɔn deɛ saa mekyerɛ saa no. explanation wei, obi a yɛadum ne kanea ne nam asɛe no, ɔnte aseɛ o. Yes, but at the end of the day, ɔno nso Nti ntumi nti ntena hɔ, nti nti Kwabena tie o, ɔntumi ntena hɔ as a regional minister na ɛmmɛ ba sɛ nea ɛrekɔ soɔ no, ɔno nso bɛhwɛ no hwɛ hann. Based on deɛ wɔde bɛma no no, ɛna ɛmɛma ɔno nso atumi agyina so aka sɛ kanea no a ɛreba no, shortage aba no, montumi nnye 80 mfiri Ashanti region na monkyɛ 20 ma the rest. Enti no, I will demand sɛ monyi 20. Ɛbɛtumi a reduce pressure a yɛde dum kanea no wɔ ha. Because without him being privy to such information, ɔntumi mfa nnyina so ntake decision. Ɛdeɛn na ɔkeka? Yɛwɔ so many ways yɛfa so de kum ɔkra. Me sɛ meyɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo anɔpa yi na sɛ mete anaasɛ mehwɛ TV so na mehu sɛ the regional minister asi kurom sɛ ɔyɛ demonstration a, da no ara mɛyi no adi. Mate. Da no da no ara as a president Mɛba. mɛyi the regional minister adi. Maame nkɔ yɛ aboa ma wo. Yaw. Maame ntie o. Mente aseɛ sɛ akonta dum so yɛ sɛ kɔyɛ sɛ yɛkeka kɔ 8 years biara wɔ aban biara mu a na saa deɛ na ɛyi ne ti aban biara atwa bɛyɛ 7 years, ɔkɔ ne 8 year no na saa deɛ wei ɛyi ne ti. Mampanin dada Akofoɔ ɔhu bi ansa na 2007. Yes, ɔde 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 efiri aban mu ɛna Papa Atta Mills ne ɛyɛ John Mahama soso ɛba bɛsom. John Mahama soso no, mmerɛ Atta Mills twaa no 4 years, ɔbɛwie maa no na ɔwie ne last 4 years no, like saa na yɛde kɔɛ na yɛsa so ehu bio sɛ biribi wɔ hɔnom a akotɔ mo nka nkyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛtwa ebi a 8 years no, yɛba bɛtwa 8 years no wie a, ebi a ɛyɛ adeɛ wei ɛne adeɛ wei ɛne yɛ ana ɛkɔfa ebi a adeɛ wei ba ɛma ebi a yɛhunu saa dumso dumso yi. Akota, wotie expert ne nyinaa, ɛnyɛ one, ɛnyɛ generation. Yɛwɔ mfidie naa boro so seesei. Karpower wɔ hɔ, Ameri wɔ hɔ, T3, T2, Tyco, hwan hwan. Hwan nyinaa, Asogli. Asogli wɔ hɔ, Bui bui ɛwɔ hɔ. Nansi ya Nana Dankwa Akufo-Addo bɛka sɛ wɔde over 1800 and something megawatts asa ka yɛ generational capacity ho so. Yes, nti me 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 nte aseɛ. Ɛwɔ sɛ ɛbra so sɛ ɔmo ba bɛkyerɛkyerɛ saa nneɛma no mu ɛde kyerɛ yɛn. Akontahwɛ, ɛyɛ long overdue. Ghana baabi a yɛduru yi te sɛ yɛsi Kumase International Airport, meboa adɛn na yɛsi Kumase International Airport awie na ɛbɛ rely on ECG ne Gridco? Ade nti na contractors na ɔmo si Kumase International Airport no, yɛ mo ɔmo nfa nhyɛ mu sɛ install a solar system a Kumase International Airport no yɛwie yɛ a ɛbɔ gu kwa bebrebe yi ɛngenerate power. Airport ɛdeɛ nko a na ɔmo bɛyi so wɔ hɔ, ɛdeɛ nko a a nti yɛntumi nyɛ solar system wɔ hɔnom? Agye sɛ Na ECG bɛtwa agye sɛ kanea. ECG bɛtwa kanea. Nti sɛneɛ ɛyi hospital yi a yɛsi asi sɛ wuo yi a yɛsɛ sɛ yɛde plant bi kɔ akɔsi hɔ. Ɔma yɛ plant no, ɔma wie. But still ade ne nanwe ne sisi hɔnom yi da a yɛbɛbie hospital no, ɛno a yɛwura kɔ hɔ. Ɛno a yɛwura kɔ kɔhwɛ hospital no esi hɔnom, menim adeɛ a ɛma yɛ operate hospital no. Adeɛ a yɛsɛ kwan bi ɔsɛ Kofi Joe bɛkɔ kɔyɛ, ɔsɛ yɛma wei sei nneɛma The excuses is annoying. nketenkete akonta, nneɛma nketenkete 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 yɛtete sa sɛ bi a ɛdan no yɛsi yɛakyɛ nti ebi a ɛnɛ yi ɛne yɛntumi nyɛ saa solar systems no ɛwɔ mu a deɛ yɛyɛ no foforɔ yi so ɛ yɛyɛ mother and baby Central unit. Market. Kumasi Central Market na Yɛsan yɛde de ama contract. electricity Yɛsan so de electricity ama yɛakɔ akɔyɛ yɛ biribi de yɛsɛ central meter na ɛno nso so de problem wabra. Me no mmienu te ase yi, saa deɛ wɔ yɛhunu bi nyɛ nnɛ. Yɛfie compound houses a ne yɛtete mu sɛ ntɔkwa bɛbɛ fie hɔnom a, ɛyɛ meter baako a ne yɛyi so wɔ fie hɔnom. Nti wɔsi mekɔ fie, mekɔ adwuma the whole day, mebɛduru anadwo, mensɔ nkanea. Wo na watena fie nti wɔ sɛ yɛma wo light bill. Efie wura ba wadi. Mo so ɔho yɛ wo na wotena fie da bia nti wo na sɛ wotua light bill kɛse ɛkyɛn me because da bia mekɔ adwuma, meduru fie anadwo a mebaeɛ a medware mada nti menyi so. Nti yadeɛ wei yɛyɛ biara na yɛhunu problems ɛwɔ hɔ ne yɛsi yɛsi Central Market a yɛsi deɛ yɛde meter baako akɔbɔ hɔ nom na kwabrane bi na ɛkɔ gyina ho akɔ akɔhwɛ na wabɛtwerɛ ama wo sɛ ɔwɔ light bill yɛ 2 million, wei nso so deɛ yɛ 1 million, wei nso so deɛ yɛ 3 million. Bibini adwembɔne wɔ ne tirim, bibini adwembɔne wɔ ne tirim. ɛna yɛma no saa power no ama wabɛkyerɛ wo bill a wobɛtua. Bibini! Ah Awurade Nyame! Baabi a yɛaba abɛduro yi, still aa yɛ problems nketenkete nketenkete ɛne ɔhaw nketenkete yɛnwene sɛ yɛbɛfiri mu ɛne ɛda so ara ɛte mu. Yɛse yɛresi Mother and Baby Unit ɛwɔ Komfo-Anokye ase yi, yɛrebɛsi awie ama yɛaba abɛka akyerɛ yɛn sɛ ECG adum nkanea nti ebia ɔbaa bi a awoɔ aka no wawu. Anaasɛ yɛntumi anyɛ surgery no because power fluctuation, kanea no adum, ayɛ sɛ wabra awia, hwɛ hwɛ ɛhyew a seesei yɛwɔ mu yi nti yɛma no akɔ kwa o, yɛma no akɔ kwa. Parliament yi esi hɔ yi, ɛde ade cost no yɛ sɛe sɛ parliament bɛgye atom sɛ yɛnyɛ solar paneling ne saa nneɛma nneɛma no ɛwɔ hɔ nom na yɛ yɛne yɛ ho mfa mfiri ɛyɛ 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 ECG na Yɛne ECG foɔ ankɔ Ghana ankonya Ghana yɛ ɔman a chapter ideas a biara. yɛwɔ obiara ni Ao! Adɛn? Yɛwɔ ideas brutal. Adɛn? Na yɛnyɛ no gradual. Installations ne adan a yɛasisi no mono sesei no, sɛ dada no ne yɛntumi nyɛ a, gradually nea yɛyɛ no sesei no deɛ, yɛ making sure sɛ solar no, yɛbɛ yɛbɛyɛ no more wɔ mu. Na ebia isi gyina Wahu kɔ akɔyɛ Bank of Ghana standby. dan no? Ae. Kɔbisa hwɛ sɛ ɛyɛ deɛn. Ah, wɔn wie asan so aba abɛka kyerɛ sɛ yɛdum wɔn nkanea. Wɔn wie aba abɛma yɛ excuses basaa. Kumasi Wosi saa da- airport. Kumasi airport. Wokɔ a wohu solar. Ah! Electricity. Why? Nti yɛdum kanea no a, ɛyi saa belt no a o nneɛma nam so no sɛ si hɔ a sɛ si hɔ a ne yɛdum kanea. Na wogyina hɔ but akota ECG foɔ so so no hwɛ yɛyɛ ama ɔmafoɔ mo ho adi wɔn nso so yɛnkeka bi nkyerɛ wɔn. Na ano Samuel Dubik Mahama yi a ɔte hɔ yi a wɔka kyerɛ yɛn sɛ ECG foɔ kɔ parliament kɔ kɔyɛ adwuma no wɔba abɛka kyerɛ yɛn sɛ mo install a lot of digital nneɛma nti ɛ increase mo revenue. Mo se kane na monya Sɛ 400 million sɛ 400,000 sese mo ne nam bɛ 1 point something billion Ghana cedis o. Which is sika ba. Na kɛ sɛ hundred and something trillion ɛna mo nya no bosome biara. Sese yɛse independent power producers mo de wɔn mo ka. Akota sika na na neɛ sika na mo gye de afiri yɛ hɔnom no ECG foɔ mo de yɛ dɛn? Ɛyɛ sɛ ECG foɔ mo gyegye sika nam de akɔtɔ moto akɔkyɛ Ghana Police Service foɔ te sɛ nea mo kɔ yɛɛyɛ no. Saa de no amanfoɔ ani annye ho koraa. Samuel Dubik Mahama ɛdeɛ na asɛ tirimu dɛ bi a ɛyɛ aba no so asɛ yabɔ naba so ama ɔno nso so ne tirimu yɛ ayɛ no dɛ Ghana ni bia bibini bia why? Sese Nyame ayɛ yɛ adom mo se mo de mo ayi human face no bebree afiri hɔ baabi a yɛ mo gye light bill So no you are generating sese revenue. sese mo generate revenue mo app yɛ noa bia na yɛ nyinaa yɛde tuatua yɛ bills ne ade ade. Sese mo se mo increase revenue. Se mo increase revenue a, saa mmerɛ no a akota na mo nya 400,000 no, na company no 400 tumi million rane no. o. Mo mo nya 400 million no, na company no tumi rane kama a mo tua mo workers ka, mo tɔ cars akɛseɛ. Wo pɛ Ghana adwuma a wɔn use cars papapa a ɛyɛ ECG. Afe biara wo hyia wɔn cars no ɛyɛ ahwɛ. Pick up 2024 brand new mono tea ho na ɔmo de dam so ɔmo nyɛ hu. Ee ɔmo yɛ hu. Akota deɛ bɛ hu deɛ ɔmo yɛ bi. Ne ne hu ne yɛ deɛ. Oh na sɛ na yɛ yɛ maintenance yi yɛ dum yɛ kana nyɛ ɔmo a na yɛ frɛ wɔn. Greco foɔ na ɛkɔ yɛ ECG ɔmo yɛ deɛ. Greco foɔ na ɛkɔ yɛ ɔmo ɔmo yɛ deɛ. ECG foɔ ɔmo yɛ deɛ. Ɔmo nkyɛ adeɛ a ɔmo yɛ ɛde ma yɛn. ECG. A um akotama nkanea ne num sisi ECG bɛka sɛ Griko Griko foɔ yɛ wei Griko foɔ yɛ wei nti na adum nti wote ɔmo yɛ dɛn? The only adeɛ a mo yɛ ara ne sɛ mo gyegye saa sika no mo agyegye sese mo aba abɛduru 1.4 billion nti wodeɛ mfa no sɛ 4 billion no mo nfa nhwɛ company no 1 billion no a mo nya no adɛn na mo nstate nfa ntua independent power producers no ka? Kane na mo de bɛhyɛ Ghana foɔ sɛ Ghana foɔ ne yɛmpɛ light bill tua ɛne ayɛ connection connection but saa mo Ɛyi digital App no. nneɛma app no a mode baeɛ no akyerɛ sɛ Ghanafoɔ tua na mo ana na mo wia mo di sika no. Na wɔn ebia wɔn na na enyigye ne yie. Akuta no wɔn di. Akuta yɛ keka bi nkyerɛ ECG foɔ no na yɛ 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 nyae sɛ yɛ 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 yasɛ Samuel Dubik Mahama deɛ na ɔte hɔ nom ɔkyerɛkyerɛ no. Sesei first na wɔ excuse yɛ sika sesei wanya sika na afei wote hɔ yɛ dɛn? Wote hɔ yɛ dɛn? Independent power producers da biara ɛna yɛde wɔn ka na yɛde wɔn ka. Woanya in excess of one billion Ghana cedis. Sɛ yɛmfa no sɛ sɛ last year and this app wei nyɛ this year na mode ba. Yeah. The whole of last year nyinaa na ɛno na na mo use. Wo ara w'anom o ɛna wobɛtu yi. Nti yɛmfa no sɛ every month biara no momfa 500 million sɛ mode kɔ akɔte independent power producers wɔn ɛka no so bi. Ɛka baa na anka baabi a yɛteɛ nie a yɛde hyɛ adum ne adan ne adeade. Mo se parliament de mo ka 23 million Ghana cedis. Mo kɔɛ sɛ ɔmo atua de ama mo. Clerk of parliament sɛ ɔmo atua saa sika no but ɛreflecte ɛwɔ ɔmo systems mu ɛna ɛma ɛna ɔmo bɛtwa ɔmo light mu. Yɛte hɔ nom saa na sɛ like nneɛma basaa. Asɛ Ghana foɔ biribi bia ɛyɛ state adeɛ bia yɛntumi nhwɛ so yie. Biribi bia a yɛde bɛhyɛ Ghana ni so ɔnhwɛ so. Ghana yi mu Sesei. yanom nso baeɛ a afei yɛahunu deɛ ɛkɔ wie yei. Ah Ahemfo. PDS foɔ. PDS foɔ yi. Nkɔm bɛbu yɛn no. Hwɛ hwɛ Wɔn bɛ wiase a wɔn afa basaa. yɛ sika adi kɔ a. Nsɛ Ɛna sɛ obi sika nsa bɛda ka. Wokɔ dwene wɛ. Sese asɛ Na PDS asɛ foɔ no asɛ wɔn na wakɔ asɛ dwene ɛyi sika. man no Samuel Dubik Mahama aba abɛyɛ nyame ɛna ɔte hɔ oyɛ a mɛdum nkanea oyɛ a makɔ airport makɔ dum nkanea why Ɛna ɔka asɛm bi. adɛn na Ɛna adɛn ɛna na asɛ Dabi yaw na yɛsosɔ adɛn yɛsosɔ so sɔ nti no na so saa. Ɛna government ɔdum light no. institutions no yaw me ba. Take a look at parliament. Aye. What were they doing? Time bɛn na ɔmo Waiting tua for. sika no a ɛn reflect because if you have done payment 24 hours. 24 hours it should reflect. Barakota ayi. Do, Why do you wait? Samuel Dubik Mahama so ntumi nka nkyɛn sɛ parliament 23 million na ne nkɔ ɛno nti na na ɔmo ntumi ntua independent power producers ka. No, Parliament no. ntua ɛkora no so nya 1.4 billion. Yahweh, what I'm saying is say sika no government institutions no they know they will have to pay. But until you go to them, they sit and use the money for other things. Why? Akota ne nyinaa gyina wɔn a wɔn wɔn so before sɛ ɔno Samuel Dubik Mahama bɛsoma ne boys ne sɛ ɔmo nkonkodum parliament nkanea no na intelligence wapeke intelligence sɛ Na ɔmo ebia so abɔ wɔn a o. yɛ release sika ama parliament foɔ sɛ ɔmo nfa ntua ka no na ɔmo ntua yi nti na mɛ no ɔmo nkɔkɔ Very dum good. yɛ no Then it means he's up to the task. nti up to the task ni wagye sika no wie a wote so yɛ dɛ wote Sɛ sika no so independent power independent producers power no. producer adi nti na wɔn fa The nkotua ɔmo ka arrangement no dodoɔ na Yahweh. Ɛnyɛ wote sika no so yɛ dɛ Yahweh. Ɛnyɛ ɔmo na tua directly o. wotua de ba griko na griko de akɔ akɔma nti No, no, akota no, watua the ma money griko is paid through finance ministry. oh akota Sɛ wobɛtie the former Ɔman yi, minister. sɛ na finance minister Ah, ekɔ griko sika na nsa ka no. me me deɛ metua me light bill ama o Yɛ deɛ hwɛ hɔ. wo wo provide service metua light bill wo sɛ wode kɔma a ɛyi accountant yɛ accountant ne yɛfrɛ ne sɛ Ɛ ɛ Wahab. Wahab sɛ Wahab nfa mbrɛ me na ɛma yɛ nti mene ho kwan sɛ me complain why mene ho kwan sɛ me complain sɛ Okay. mantua sika no Ɔman ama na wɔka finance asɛm minister bi. o metua sika de ma wo Samuel Dubik Mahama ɛne ECG nti you should be up and doing na mo nyae sɛ asɛm abɛyɛ demigods no a motete hɔ no all of a sudden Samuel Dubik Mahama masɔre makɔdum wei nkanea No, makɔdum but wei yeah, nkanea yeah, what is yeah. that That What is decision taken by Dubik no so. Aboa Ama deɛ, institutions na no ne nsa asete kɛɛ sika no, out. fa nkɔtua, fa nkɔtua. Deɛ yɛabɔ mɛka sɛ ɔnsa kɛɛ sika ɔnkɔtua. asɛ sɛ ɔte hɔ nom No, demigod let's say he's not a demigod. Not that that is what he's doing But Akonta the issue is that is what this gentleman is doing he is not doing a demigod thing. The Right. American say, oh, taking some initiatives. See, they've been able to Ɔman yɛ generate support no, revenue. yɛ support no, Akuta ɛno ɛyɛ yɛ sɛ support no. light na ɔtwam no na obi Yɛ ɛne ne nya support no. yɛne ne yɛ adwene ba wagye sika no awie no ɔde yɛ dɛn Okay. ɔnkyɛ adeɛ a ɔde Ɔman na yɛ ɔka Mate. asɛm bi. Samuel Dubik Mahama nkyerɛ yɛ adeɛ a Mate. ɔde sɛ sika no yɛ Mate. Ɔman na Ɛnyɛ ɔka adeɛ asɛm asɛm bi na sɛ- wɔtoɔ no na Asante- Ɔman wɔkyerɛkyerɛ no state ɛyɛ ɔman ne sika no yɛde state hwɛ no institution issue no hwɛ ɔn sɛ ɔmo na aban ɔmo ɔmo aban tua ɔmo yɛkɔtua ɛyi power ne ma wɔn abira ɔmo ntua light bill saa institutions no Government pays for them. but ya ɔmo ntua light bill ebi ti sɛ ɛ SHS senior high schools ɔwɔ Ghana nyinaa aban fa saa ka no Ɛna tua. ne tua in spite of free SHS aban parent enjoy other benefits nyinaa aban sɛ tua light bill ne Tua light and water. ɛna Ghana police service sɛ aban tua eyi. Sɛ ɛno na meka meba o sɛ meba meka Asante. meka besi asɛm yi so let's get prepaid. ɛyɛ nti deɛ memeka ne sɛ yɛnyɛ prepaid na nka aban hu sɛ secondary school biaa across board yɛasantewa a mo nyinaa no metua ebi a 10,000 a month mede ama mo made to mede prepaid na ma mo How you Na- manage it is it's you. your business because wokɔ central ha ɛyi deɛ amanfoɔ aka mu yɛ de ato etirim sɛ ɛsɛ bi apolisifoɔ no bi de light no ɛtontɔ nsuo ne ade Aye, ade aye, aye. which me I can't substantiate but the point is that sani ɛkɔ a regional commands ni nyinaa aban hu sɛ ebi a Kumasi pressure wɔ sɛ ne sɛ ebi a mo nyinaa prepaid ɛyɛ 10,000 yɛde ama mo sɛ mo de kɔtɔ nsuo o mo de kɔ air condition bɛbɔ hɔ o ɛyɛ masɛm ɛno bɛma checks and balances ɛyɛ dɛ aba hɔ anyɛ sɛ adeɛ kɔ no deɛ obi a kɔ adwuma a ɔbɛgya ne nneɛma asi so saa because me mɛka sɛ ebi a yama wote barras aban de ama wo ɛna ebi a ɔyɛ ne ɔma mmienu bɛkɔ ebi a na obusuani bi anaasɛ nipa bi so te wɔn yusu saa nneɛma nneɛma no sɛ nneɛma wei nyinaa de eat into the government coffers ama aban no power na yusu no ɛkɔ so wɔ hɔ ɛne mmerɛ biara no aban sika a wɔnya last week yaa no SHS. Ɔn sɛ na GES director ɛde ka. Ɔmo akotua. Ɔmo ɔmo ne tua mu na ɔmo kɔmpleni sɛ ɛma na afei ECG ɛhuhura ne bi kɔ. Because na wakɔ ɔmo de ka kɔ akɔdum Accra Academy hɔ baabi ama ɔmo da ɔmo de so ate ase. Eti mi deɛ aban ɛma n'ani mmere sɛ ɛhɔ no ECG na na ɛhwɛ so. Nti sɛ ECG na ɛhwɛ so deɛ a aban ne eh, SHS ɛne even state eh, biribi te sɛ universities nyinaa ntena ase hu sɛ Legon this is mo power situation year no nyinaa no a month bia sɛn na mo yusuo ne yɛtumi akyɛke hu sɛ wei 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 okay eh, prepaid ni nie yɛde ama mo. Alright, Kwabena. Hwɛ, deɛ yɛka bebrebe nyinaa no, Ghanafoɔ no a wɔhwɛ yɛ anɔpa yi no, wɔn no wɔn nte deɛ yɛreka no o. Na ɛnneɛ deɛn na wɔn te? Deɛ wɔn nim ne sɛ kanea no aba. Saa aban de ka wɔnkɔtua wɔ ha, wɔmfa ha nkɔsi ha no, deɛ wɔhwɛ yɛ anɔpa yi no wɔn nte aseɛ o. Ɛyɛ n'adwene mu bebree yɛ confuse no. Deɛ ɔnim ara ne sɛ wakɔ dwam, kanea wɔ hɔ a wɔde ayɛ ne business, waba fie. Nansa no nnɛ later woma yɛyɛ news bi wɔ ha, Kenyatiafoɔ wɔn astate sɛ ɛkeka wɔn ho. Wɔn asate sɛ bɛkeka wɔn ho kɛyɛ tiafoɔ. Bɛyɛ 2 weeks na wɔn kae sɛ light no koraa no ne ba no ne ɛkwan yɛbɛfa so a yɛbɛkyɛ meters bi ne adeɛ de ama wɔn no, wɔn nhɛ da nte nneɛma bi ase. Na na wɔn sɛ mpanimfoɔ asan aba koraa de chalk bi sɛ crayon bi abɛ maake maake fam hɔ sɛ yɛsan bɛkyikyɛ bi mu demarcation bi san bɛkɔ so hɔ baabi. You see the point? Me me masɛm ne sɛ nnipa biara no kane tete na ne yɛte akura ase no, sɛ wofiri obi akura na wokɔ wo akura na wonim sɛ adeɛ bɛsan wɔ kwan mu a, ɛno koraa na ɛyɛ akura ase no, yɛtu gya ntia kuta. Yɛtu gya ntia kuta o. Meaning sɛ going forward no, wonim sɛ esum bɛto wo kwan mu. Meaning sɛ esum bɛto wo kwan mu. Nti as ɔman Ghana no going forward no, adeɛ a ɛkɔ so no yɛ de adeɛ. Adeɛ esi nnura, nyɛ noa bi na esi nnɛ yi. Adeɛ esi ya Ghanafoɔ nnwuma gu yɛ no, nyɛ bi yɛ nie. Wopɛ a yɛmfa naawɔtwe pɛ, sɛ nkanea no adum naawɔtwe koraa a, hwɛ sika a wɔman no anwunu. Nti sɛ nipa no wantumi antua adwumayɛfoɔ ka na ɔyi adwumayɛfoɔ adi a, hwan na ayɛ? So wantumi antua adwumayɛfoɔ ka na ɔyi adwumayɛfoɔ adi a, hwan na ayɛ? Productivity automatically ɛbɛkɔ fam. Because nipa no wɔnya nkanea, ɛna nkanea no nso na mede yɛ adwuma na bosome no so a manya bi de atua wo ka, nkanea no ni hɔ no, memfa adeɛ na ɛnkɔtua wo ka. Nti wɔn sɛ adeɛ baako no, the rate at which unemployment ɛkɔ soro no, wobɛhu sɛ ɛkɔ so a na ɛkɔ soro saa, yɛnhwɛ no from that angle o. Na sɛ yɛgyina hɔ saa, ɛna adeɛ baako yɛdodɔ ho sɛ yaa. Yɛdodɔ adeɛ no ho sɛ yaa. Nti going forward as ɔman no, nti na yɛnim sɛ yɛbɛduru ha. Nti kasa bebrebe ne nkyerɛkyerɛ bebrebe yɛ yɛhyɛ aseɛ yi, na aban yi kaa yie yi. Nti ne yɛnim sɛ yɛbɛduru ha. Nti sɛ no, saa nkyerɛkyerɛmu wɔ yi a wo sɛ wobɛyɛ demonstration ne adeɛ yi, nti ne yɛnim sɛ yɛbɛduru ha. Aba! Nti deɛ paa na ɛha yɛn as ɔman? Ɛdeɛ na ɛha yɛn as ɔman? On that note, it's 8:25 right here. Wonte wo nua panyin asɛm Kokofu deɛ no. Kokofu bɛyɛ. Doctor. Yɛsi Kokofu president a replace no anɔpɛ yi a. Kwabena Kokofu. EPA. EPA. Oh, ɛwɔ phone no so koraa. Oh. Ɛwɔ phone. Wei deɛ elude me. Ɛwɔ phone so. I heard say government has done ayi quick anɔpɛ yi, but yaw. I manfam adwene ankɔ. Henry Kwabena Kokofu. Hey! EPA boss. Wait, why? Honorable Doctor Kwabena Kokofu. Anaa nyɛ ɔno a. Ɔno a. He has been. Oh. Ray asan anaasɛ Me me hu reassign wɔ mu appointment no yɛ nipa foforɔ bi na ɛkɔ hɔ nom tu. Yɛ ayi na di. Asa wote office a yɛsesɔre na obi bɛtena akonnwa so. Menyɛ sure sɛ president ne ne ni nkɔmmɔ. Nkɔmmɔ deɛ nkɔmmɔ deɛ ebia na ebi akɔ so. Yɛ sure sɛ yɛafrɛ no. Ɔmo afrɛ no ho. Yaw, Nana Dankwa Akufo-Addo mfa krataa mmɛto abɔnten abɔnten sɛ wayi wadi da abere a ɔmfrɛ wo. Ɔyɛ appointment yi, new appointment yi. Wobɛkae sɛ I think I was even with you when we spoke to Collins Adomako to confirm the appointment. Akwasi Konadu to confirm his appointment. Any others bi ɔmo nso so appointment. We spoke to them to confirm. Enti they had to go to Jubilee House for Nana to deliberate with them koraa ansa na ɔde bɛto abɔnten. Nti obi te sɛ EPA chief managing director anaa ɛyi chief director. Executive Director of EPA. Nana Addo ɛmfa krataa mɛto abɔnten a ɛnɛ ɛda abɔnten a Kwabena Kokofu bɛtumi aka sɛ yɛmfrɛ no. Yɛafrɛ no sɛ yɛyi no adi. Yɛbɛfrɛ aka kyerɛ. Reshuffle no ɛbɛte asi ayi. So afei na wahyɛ ase o. CEOs no deɛ wɔn wɔ ha ɛnyɛ wɔn nko ara o. Wei deɛ for yɛ wɔn de wɔn de ama yɛ for weekend. Next week wobɛhu sɛ CEOs bebree wɔ hɔ a he's been relieved of post. Mate sɛ about eh, sɛ 10 DCEs bi so so koraa ɛba sɛ ɛbɛkɔ. CEOs mako mako 10. Na regional ministers no deɛ DCEs ɔmo bɛyɛ nkɔ bi. 10. Ah? Regional Sɛ wei wɔyɛ demonstration wie asɛ ne wɔkɔ. Wei wɔyɛ demonstration wie a. Wɔyɛ demonstration wie asɛ ne wɔkɔ. Ɛyɛ sɛ ɔno ɛyɛ administration against himself. Ɔsɛ you do administration against me. Owie ne demonstration na. I take strong Why do you take strong exception? Regional You ask ministers himself no. the regional ministers ebi nkɔ. Ɛna ɔsɛ sɛ Simon Sɛmɛsɛ lead demonstration a obi a na ɔkɔ ɔno ɔnkɔ baabi a ɔwɔ aya ɔnkɔ baabi a. Menka regional ministers Ashanti no. showboy wɔ aya ɔnkɔ baabi a. Mene Nana Addo a ɔyɛ demonstration ade ma yi nadi. Sɛ nti na anyɛ Nana Addo no nti owie ya ɔte ɛ ya. Dabi dabi dabi. Na first time kɔ ɔbɛgye owi ase kura. Yee Dr. Dr. Kwabena Kokofu lawyer. Eh, anɔpa yi a o, anɔpa yi a. Na ɔtwe yɛ deɛ Anɔpa weekend yi a. bad weekend. Appointment as executive director of Environmental Protection Agency. Ɔn sɛ nka ɔma will be in actual sense. Sɛ ɔno na ɛwɔ hɔ anaa? Kokofu na ɛwɔ hɔ. Kokofu na ɛwɔ hɔ which means sɛ yɛaka akyerɛ no. Saa. Ne krataa no ɛmma abɔnten. Pursuant to Section 21(1 of the Environmental Protection Agency 1994, I am pleased to inform you that the president has appointed you to act, act, which means he's been relieved. He, the person you're appointing, or he's in acting capacity. Okay. To act. To act. As the executive director of environmental, the agency, effective 5th March, pending receipt of the constitutionally required advice of the governing board of the agency, given in consultation with the Public Service Commission. Yes. I take this opportunity to congratulate you on your appointment. Why the appointment in the command? Eh, yɛfrɛ no Dr. John Krugu. Yes. Mr. John Kingsley Krugu. Yes. Yes, so yeah, NPP parliamentary candidate, Candidate for Zebilla. Zebilla. Is it Zebilla? Yes. Zebilla. Signed by Nana Bediatu, Mame, Secretary to the President. On said do maybe a krataa no bɛba no na Eugene Ahinsa na ɛhyɛ aseɛ. Boa kura na chief of staff so. Nakota nti aseɛ sɛ Ken Ofori-Atta deɛ chief of staff ne sign na wei deɛ executive secretary to the president ɛne sign. Okay. Nti aseɛ Ken Ofori-Atta appointment bi na n'ano yɛ onyaayɛ no. Special adviser special adviser no to the ministry. Na ɛyɛ signed by chief of staff Akosua Fremo Osei Opare. Wei ɛyɛ signed by Nana Asante Bediatu executive president executive secretary. Sɛ bi also assigned by Eugene Ahin director of communication. Eti depending on wo post no mu duro na. Ɛsɛ baabi a ɛde wobɛgyina. Nti ɔn sɛ wo post no. Obia because no how but, heavy but, your post is. How big you are and how weighty your post is. How heavy your is post determined is. by a personality who is also weightier. Because if Timio, he is in acting capacity. Ɔhwɛ akyiri. It is either say bi a Chairman Kokofu akeka kyerɛ president sɛ wabrɛ. Ɔmmerɛ dabi Kokofu mmerɛ akota dabi dabi dabi. Mama mi nkasa wie. Kokofu abrɛ. Hello hello. Keke keke de ɔmmerɛ. You abrɛ ni si. Hello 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 gentlemen. Mrs. Elder say bi a ɔne president adi nkɔmɔ sɛ wabrɛ. Dabi ɛne ɛbrɛ ne ɛyi. Elder sɛ president fi sɛ. Ɔde ne kɔ baabi foforɔ. Ɔde ne kɔ baabi foforɔ ɔntwe ne ho. Anaasɛ bi a ne dwuma bi a nsɔ ani nti na ebi a ɔnkɔ gyina hɔ mɛ. Anaa ebi a yɛ bɛma no. Ebi a yɛ sɛ ne din by ebi a ɔbɛyɛ running mate. Ɛne aba ntɛm do na ɔsɛ nkɔmɔ kyɛn Ghana. Because abɛtɔ dwa sɛ obetumi ayɛ running mate. Na wɔn nso ne din bɛ pie mu baabi. Running mate ne se deɛ ne din wɔ mu ampa. Nana no deɛ deɛ ɔkyerɛ ano no. Ɔbɛ substitute Ne sisi running a. running mate deɛ deɛ ne din wɔ mu ɛne ɛnokorɛ. Hwɛ. Doctor Henry Kwabena Kokofu din wɔ mu Ba paa. nka ɛba saa no a. Ɛnti which Kwabena ɛnyɛ Kokofu on din no. this note. Ɛnyɛ on this note na ɛbɛyɛ. Ɛnyɛ nka on this note sei na nka. No, but because Nka wɔn na we nka have bɛyɛ not had, resign. listen, Wɔn na nka we've bɛyɛ not had resign. any letter of sacking. The DC's letter of sacking came, and I'm There are some people who were written to say they have been relieved of their post. There has not been anything to that effect. So to Kwabena Kokofu and his supporters, it looks like ebi kɔ na ɛbɛ running mate. To Bawumia. Yes. Because yɛ wɔ hanom a, all of a sudden ɛne ɔfa yɛde krataa ba sɛ yɛ appoint obi in acting capacity. To wo position. To a wo wɔ. position no. Meanwhile, yɛnte so ɔyare ɛna ɔyɛ incapacitated. Yɛnte sɛ Nana Addo ayi na di. Ɛnyɛ adeɛ bi aso na ɛbɛba public domain na yɛwɔ bɛte aseɛ. Sometimes deɛ No, yɛte but ha Kwabena, deɛ meka ne Ma- sɛ I get your point. president Sometimes- yi obi but adi a sometimes- ɔmfa krataa ma. Edu baabi so akontɔ ɔmo ka ne Ebi wɔ hɔ dɛm. a ɛyɛ off air o. Ɔmo ka ne dɛm. Yes, ebi wɔ hɔ a ɛyɛ off air. Ɔmo Kwabena Because Kokofu typical example yɛ Running mate ndi bepie mu sɛ wote ɔhene. ase a. Ɛyɛ bi ɔne ɛde ma no. Nkɔmɔ a mudi mi nka ho. Akota, sɛ yɛ running mate nti na ebi akokofuo ma relieve no of ne position a, mɛka ne sɛ me wɔfa Kokofu soso no, ebi a aba ntɛm na ɔsɛ nkɔtwɛn bɛyɛ June, July mu wɔ na nka Asɛnso keesi no vi audio so no kura piepie yɛ no. Ɛne emu. Bɛtumi ame apam no. Ɛmo mete Ei, sɛ saa. yɛsɛ na Eh, wante ɔnabo saa video Kokofu no? ɛsupporte Kennedy Agyapong nua no bɛyɛ Ralph. video bi san What I say? Kokofu ate group a ɔmo yɛ adwuma de ma ɔno Ralph. Me- saa audio no, saa nneɛma no pie abɔnten. Kokofu sɛ Ɛne yɛ nokorɛ. sɛ oyi n'anim a Saa deɛ no Asɛnso pie bɛmi pie. yɛ agye Na sɛ Kokofu ɛyɛ kura yi n'adi. Asɛnso so ka ho bi na position nsa Ah, ka. sɛ Asɛnso anim no Wɔn mu deɛ, tu ɛyi no meka wo ho. ɔkyɛm no Sɛ a Kokofu bɛka. yɛ campaign no, wɔn yɛ yɛ na position no Asɛnso lɔbi de maa no straight ɛna mo wɔfa Eti na Asɛnso deɛ ɔnom so ɔne ɔfa Kokofu nenam. Nti saa so wayi Eti n'ani Ralph- ase atwedeɛ. Ralph de saa video no bɛto hɔ sɛ Kokofu Ralph koraa so wɔ anyɛ yɛ agye o. hɔ na wafa onipa a Obi bɔ wo so. wɔn yɛ adwuma, wɔn yɛ adwuma tie. Yɛne ɔmu ni nkɔmmɔ o. Ɔne ne nua no deɛ, ɔno deɛ. Wafa nipa a wɔn yɛ adwuma koraa ma me. Yɛne ɔmu ni nkɔmmɔ o. Oyi n'anim a, Asɛnso bɛmi yɛ yi n'adi. Ah. Sɛ video Yɛwɔ no da. squad bi wɔ yɛne Wei ɔmu ni bɛka. nkɔmmɔ o. Wei Yaw. bɛka. Ralph Sɛ na Ralph ka mu ne yɛ nti yɛ yi na bi o. Me nua Ralph. Yee. Lawyer. Ɔma ɛnyɛ running mate. Running mate no Ka wɔn wa no tum. Oni listen. Wɔn ni so. Wɔn ka ho. Na wo sɛ sɛ running mate list na ɛwɔ ada. Ɛnkɔmɛ dibi awo se. Ɛnkɔmɛ. Yɛbɛ sɛ busa running mate list no. List no Wawea kuta deɛ wa ne na. kuta wa na. Ɛ ɛ hwan ya? Kaguma sum, kaguma sum. Aya na wuli mi pa kura mi mpɛ sa. Doctor. Na ɛsɛ a wonim nyinaa. Doctor. Ee saa. Ayi nyɛ na pa ase obi yɛ no. Na ɛyɛ ɔkɔku nyinaa sɛ apostle sɛ. Abusuafo, yɛmfa nsɛm. Ebire di nkɔte sɛ. Hwan hwɛ NDC ayi aberewa ntom so bɛyɛ oluman na square ti wɔn wei kaa na wɔyɛ yi ano na square sɛ classmate fo. Ɛ baa ho. NPP foɔ ɔmu de onyina baa ho. Ɛɛ. Pentecost foɔ nyinaa bɛtɔ ama NPP ama NPP. Hwɛ akota, wopa asɔre so so NDC foɔ wɔn mpa yɛ Pentecost. Ah, wopa asɔre a NDC foɔ wɔn mpa Pentecost ka ho. Ada in the name ka yɛ ti na ɔka sara. Na yɛn papa Alright, in the name na abusuafoɔ, kae. maame fa In the name way. asɛm yi nto dwa. Mede me nsɛm ama Onyame. Maame fa Ɛyɛ asɛm yi owó nto mu dwa. a. ECG foɔ, ɛnura anɔpɛ yɛ ne wɔn atwe nkɔmɔ, wɔn kyerɛ sɛ cable fault problem na wɔn nyaayɛ no, wɔn asolve. Nti sɛ sum bi adi hɔ bio. Dabi, wɔn asolve, eti nea ɛkɔ soɔ no, wɔn tumi fa nhyɛ cable ne bio. Nti sɛ ɛdeɛ Two. na amana ba. Deɛ ɛsa ka ne sɛ neɛ power outages wei no, it is beyond the control of ECG. Power outages wei Beyond their control, because Gridco And na and supply. who's control So now? let's talk to Gridco. Any inconvenient cause, they are It is deeply Terms regretted. and conditions applied. Now onim also, there is one plant we are friend Send Power. Yes. I'm say a supply this part more, it is down. Ɛ supply hin? Send. The northern parts no. Na kuta ɔmo tu ɔyà ne nkɔto baako no so ɛ. Yɛni northern Oh no, I'm talking about northern, the northern sector, Infra Ashanti region. Infra Ashanti region. Menka sɛ northern region. Political whatever, ɔmo pɛ sɛ ɔmo ka bibi na Oh, ɛda. Akota- brother, Akota- me the information ma mo, me the Akota ma mo. regional Pass minister, information yɛnyɛ on demonstration After nɛ. the ɔnyɛ de. Yɛnyɛ demonstration nɛ. Yɛnyina di. Yɛnyina di. Yɛn nyinaa bɛ taa n'akyi. Wɔyɛ ma wɔnya support. Wekua yɛn nyinaa bɛ taa n'akyi. Maame fa yɛ yiri ntu dwa hɔ. Maame fa yɛ debate na ɛtu dwa nɛ. Ɛnɛ nkɔmɔ a yɛdie ne sɛ wowɔ ɛyɛ aberanteɛ a wo ne no ɛwɔ hɔ, wɔwie university, ebi a afei na ɔfefɛ ba kakra kakra, ɛna aberanteɛ bi so aba a ɔwɔ biribi a wayɛ krado. Are we looking at potential or mprempren sika wɔ hɔ? Wohu brɛnteɛ yi, biribiara yɛ ready sɛ obetumi ayɛ dɛ ahwɛ wo. Baako no nso so afei na ɔrefefɛ ba. Wobɛtwɛn ne na bɔ bra no anaasɛ wo ne wei bɛkɔ. Maame nhyɛ aseɛ mfiri hɔ. Ɔhene ne kunu yɛ aboa ma. Akontaa na kyerɛ sɛ dabi dabi ɛbɛyɛ yie ɛne aben na akontaa anyɛ yie ɛ. Wogyina hene. Dabi mese dabi dabi sɛ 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 akontaa mebusa sɛ ɛyɛ dabi dabi ɛbɛyɛ yie ɛne nea Like there abene. is potential. Ah na akontaa anyɛ yie ɛ na wuwu a na mede ɛyi ahokyerɛ ne ohia kɔ wuo mu Enti o. wogyina he? Enti me deɛ sɛ sika no wɔ hɔ deɛ a mɛkɔ sika no hɔ. Asante Ohia deɛ Yeboah. ɛnyɛ ade papa. Oh dabi eh wo yabɔ ama w'ani dɔ. Na ohia ni wo Nsuo wɔ mu dɔ. o, nsuo mu o, awerɛhoɔ mu o. Aberante wohu sɛ ɔwɔ potential, ɔbɛyɛ yie daakye. Ɛwɔ sɛ wotumi di aberante no akyi. Ɛyɛ yie a wawie, ɛna ɛbɛyɛ yie because the potential no kyerɛ sɛ ɛnyɛ hwee ara sɛ hwee ni ho. Ɔnni hwee. Ɛyɛ. And sikaniberɛ paa ne sɛ, sikaniberɛ mu sikaniberɛ sɛ ababaawa asi Because so. the issue is saa nipa no a ɔbɛware no so no, wonni ne source of sika, wealth. Na Ɔwɔ kɔtɛ sika. sika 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 fi wɔ mu. So. Ahi ɔ ɛ Kwabena. Mo deɛ. Sika deɛ fɛ, sika yɛ animonyam. Mɛware mprempren yi ara. Ɔhene. Me bra mente deɛ woka no ase o. Na wode da biara yɛkyerɛ biribiara mu a wonte aseɛ. Deɛ wobusa. Mewɔ office frɛ wo sɛ bra. Wote hɔ ayɛ kɔɔso saa woamma. Na wɛ sɛ obi ɛ wobusa sɛ ɛnɛ mmabaawa yi obi bɛkɔ akɔdi sika kyi anaa ɔbɛtwɛn. Nipa korɔ no wɔ sika wayɛ krado but kwan a ɔwɔ sika ne ade no wonim ba waba wɔ sika ɛna obi wɔ hɔ so a wo ne no wɔ hɔ o na mmom ɔfefɛ Enti no, deɛ wopɛ sɛ wonya no mprempren firi ne hɔ no, wonya. Wo ne no bɛkɔ atwɛn sɛ ɔno nyinaa bɛfefɛ Sɛ me anaa wobɛpɛ anaa sika tia. yɛbisa. Na wo na mebusa anaa wana mebusa Sɛ no? yɛ me a, Ae. mepa kyɛw, me deɛ mɛtwɛn. Wobɛtwɛn? Ae. Okay. Apae. Ti, wo ne yɛ aboa ma se mobɛgye sika no sisi a. Ah. Mo sika ni bere. Hwan sika ni bere? Okay. Na wo hia ni wɔ dɔ. Wo bɛ twetwe kora fo atwitwa sika mo na mo Yɛ twitwa aboa ma amanfoɔ ahyɛ sika aseɛ no. ma me nti o. Akota ntimi nhyɛ aseɛ ano no. Wabɔ pere. Mama bɔ pere. Yo. Ɛnɛ me time nti obia just 3 minutes. Akota deɛ ɛteɛ ne sɛ. Ah, ɛneɛ wei no yɛbɛyɛ no sese a. Relax my dear, I'm here for you. Okodi ne fufuo. Ɛnɛ yɛahyɛ yɛ t-shirt. Ɛnɛ wo ti deɛ nyinaa yɛhyehyɛ wei o. Fufuo na bɛdwo. Fufuo na bɛdwo. Ah, oh, oh, ɔyɛ fast. Na nsɛ n'anim atwe. We are in Lent. Nti ɔhene baako koraa nso mu. Oh, dabi dabi dabi. Ɔno deɛ ɔyɛ Lent deɛ a ɔyɛ paa Ɛbɔ o. tere koraa. Yay! Ɛbɔ tere deɛ a. Dabi bra bra bra. Ɛbɔ tere a. Yo. Sɛ wote deɛ mekae no. Ɔman no nyinaa na metie. Aha nti wobɛgyina he? Oh ɔman me de mɛpɛ sika. Yehowa. Mo mo kyia me. Straight away na. Ohia ya. Oh yes. Okay, ma me ntie o. Akota adɛn nti na ɛnɛ ɛnɛ. Ya obiara time so a 2 minutes 2 minutes. Akota me ni problem. Baabi a megyina seesei yi deɛ oyɛ sɛ ohia yɛ dambɔ ohia o mpanimfoɔ na ɛkaeɛ wɔn nso ohia ɛyɛ dambɔ. Lumba nso so na ɛka kyerɛɛ sɛ sika fi nnim. Sika wokɔto sɛ bi da bɔɔla so koraa a, fa ne pepa ho na fa hyɛ wo bɔtɔ mu kɔ. Akota, ɛda a kaprɛ nni wo ho no, ɛda no koraa wosɔre a na woyare. Ohia tumi Nipa no yare wo. wonim ne source of Akota, income. ne source of income deɛ mede yɛ deɛn? Source of income no mede yɛ deɛn? Akota, mede yɛ deɛn? Akosua meboa. Ɛno ano no Me a. source, source of income Wote yɛ. ɔda koraa ne abɛkyɛw ne mmienu sɛ Akota, ɔyɛ armed robber. Adwuma bia yɛ adwuma. Ɔno nso so ne deɛ Nyankopɔn de maa no no so So ɔnyɛ robbery. ɔmfa nhwɛ ne yere ɛne ne Sakawa mma. ne akye no. Na Akota ɛyɛ bɔne. Sakawa nyɛ adwuma. Armed robbery nyɛ adwuma. Ee nana yɛ abɔ. Ee so ɔkɔ ba. Ee nana. Mi yɛ bie sɛn. Akyerɛ bɔne Dabi nko. afei Akota, Akota, wɔkɔ ɔsɔre yɛ so wakɔ adwuma waba ɛna ɔde sika aba fie. Adwuma biara ne Me kunu, adwuma. Adwuma mu te sɛ o adwuma mu bɔkɔɔ. Wakɔkum Wokɔ- nipa. Ɔkɔkum nipa mu deɛ mehwɛ hɔ. Na wo nipa no yɛ deɛ okum wɔ. Sɛ mo na mopɛ sɛ moyɛ a ɛma adeɛ no ɛyɛ sɛ sika no nyɛ sika papa. Okay, Na wo deɛ sika ka no nso so w'asɛm. yɛ sika papa ɛ. Akota memɛtena wo ho dabi dabi ɛbɛyɛ na anyɛ yɛ. Memɛtena wo ho sɛ dabi dabi ɛbɛyɛ na anyɛ yɛ a na meyɛ ne dɛn? Sɛ nti ne ɛse nipa no ɔwɔ potential. Akota potential na potential na meyɛ ne dɛn? Na potential yɛ we. Mo potential yɛ we. Akuta saa nkurɔfoɔ no a dabi dabi ɛbɛyɛ no, wɔn twe kora fo. Wɔn na ekunkum girls no o. Na ɔde sika na ɔde adwidwa no ae ɛna hwan hwan na mahwɛ no. Wohwɛɛ no sɛn? Wowɔ sika nka wogyaa no ma no kɔ. Woahwɛ no nti deɛ yi. Wowɔ sika nka wogyaa no ma no kɔ. Akuta, sika deɛ fi nnim. Eti sɛ aben a, wɔbaa, gye bi di. Gye bi na di na fa bi yɛ wo fie yie. Bɛrima no, sɛ yɛse yɛ nkyɛ ɔbɛwu a, ɔwu a, na wafa agyapadeɛ no na de ahwɛ nkwadaa no. Wei bɔne a ɛwɔ mu yɛ dɛn? Ɔhene. Yoo bra meda ase bebree. Aha nyɛ din obi antie obi. Eh, da bia meka sɛ papa Agyina Asare ɔne ne yere no sɛ wohu wɔn mfitiaseɛ ne wɔn picture a, ɛbɔ a ɔwɔ foresight na na ɔbɛdi papa no akyi. Ɔhuu biribi wɔ papa nim a wanhwɛ mprempren no ara. Ne trousers ne ne shirt. But ɔhuu papa no traa deɛ na wɔhu. Na ɛno ne deɛ nnɛ yɛhu yi a ɔbaa biara bɛnya a kɔyɛ saa maame no. Kwaku Tee nom ne yɛ papa nom asikafoɔ wɔn sisii soɔ no, wɔn ne wɔn classmate mmaa sisii so a saa berɛ no a despite no na wɔn de torchlight kɔ sire mu dwa no, wɔn sesee saa mmaa no pɛ. Wɔn hwɛ wɔn nan ase mfuturo ne chalote no, wɔn ampɛ wɔn. Ɛnnɛ mmaa no bɛnya a kɔ wɔn ne wɔn wɔn yerenom ne wɔn kununom, wɔn hyia wɔn ayi ase a, na afei kɔgyina kaa ho akɔsrɛ sika. Sika a mennim aseɛ na medi akyire sɛ merebɛdi bi na mede akɔhwɛ m'abusua na mekɔwu wɔ mu ɛ. Sɛ mekɔ ne yɛkɔtwa me nofo baako aseɛ na sika no mede deɛ na mede kɔdie nkwa no a mede kɔdi sika no wei. Enti adɛn na mahunu nipa no potential no wɔ hɔ sɛ wɔni hwee wɔni adwen kɔmɔte wɔn a wankɔ sukuu ne shirt gu ne kɔn ho ɛna frɛmawoɔ arebɛla peprɛ peprɛ deɛ ɛno deɛ gyina na nipa no wɔwɔ biribi wakɔ sukuu wakɔ sukuu a obi ntumi nye saa adeɛ no mfiri ne nsam sika koraa bɛtumi ahye Ɛnnɛ yi ara na sika no wɔ no, wɔbɛtumi, adwuma no bɛtumi abreki ama sika no ahye. Nimdeɛ no wɔ hɔ. Adɛn nti na memmoa na menni n'akyi na yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ yɛn anim no? Na sɛ biribi mpo si a, nipa bɛtumi aka bi ama me sɛ, ah, papa, ɔbaa wei deɛ, ɛnsɛ sɛ ɔyɛ ne bɔne, na wɔne wo ɛne berɛ yɛ. Enti ɔdi bi a, ɛnsɛ sɛ yɛde kame no. Enti sɛ woyɛ ɔbaa papa, Yɛ a wopɛ daakye abrabɔ papa bi abɔ a, saa nipa na ɛsɛ odi n'akyi. Obi anka sɛ sika nyɛ. Sika no deɛ ɛyɛ. Na sɛ sika a menim aseɛ deɛ, me mɛka sɛ mprempren yi a, me na mebɛtu me fie ohia kukuo. Enti mede me ti kɔ akɔgye. Dabi, mɛkɔ potential no hɔ. Na nyɛ saa dabi, mɛhyia bɛrima no asu. Mm. Bebree su hyia su. Wɔn su ahyia wɔn, wɔn frɛ wɔn fon so, ɛsrɛ wɔn ma school fees. because deɛ ɔkɔdi akyire no yɛsɛ nyɛ deɛ akyire nyinaa na ɛsika akɔ enti deɛ ɔkɔdi akyire no biribiara ni hɔ mm. wɔno koraa no afei abɛgya mmerɛ a wɔsan hyehyɛ ma no koraa no ɛnyɛ sɛm ketewa sɛ sika no nyɛ ɔno aprɛ nyɛ ɔne na berɛyɛ mhm. enti ɔno ne hyehyɛ no adebɛyɛ adwuma wonni ano wɔ sika nom wompa maame kɔ Da bia na kɛtɛkyɛ ɔka wɔse sikani biaa ni hɔ a wapam ne yere a ne yere akɔda ne maame kora bɛka sɛ akɔsoa nyɛ hwee sɛ akɔ so ɔbɛkɔ ne yɛbo no. Ɛsɛ ɔmo su yɛ mmienu ɔse ɛnna wobɛkum ato ha. Ae ae ɛnna wobɛkum. Na deɛ ɔnni bie no. Me na adom sa ka mekɔ maame hɔ. Enti deɛ ɔne ne brɛ yɛ deɛ wɔdi bia ɔtumi di. Kwabena. Adeɛ baako a ne di yɛ dɛ paa wɔ asase so sɛ aduane a wonnim ho hwee na woredi. Menam, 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 mensi abi da. Na aduro o bɛ. Mɛdi awu. Fufuo koraa sɛ obi wɔ ma wɔ ne di dɛ. Ah, bɔga. Obi wɔ fufuo paa na Sɛ aduane a wodi wonnim ho akonta hwee ne bɔ. di dɛ Sɛ no. yɛwɔ ha sisi yɛ na yɛ listeners nkura ɔmo nyɛ adeɛ o. Friday bi kura nti mo surprise yɛ kakra. Yɛ kura na sɛ. Ana deɛ meka mi boa. Afei baabi ate asi. Ana mi boa. Sɛ nti ɛti hɛ kɔkɔɔkɔ. Bɛɛ bɛɛ so mpa nkɔma no o. Eh? Boss deɛ meka ana ana manka ne yie. Ɔkɔ yie awurade ɔyere ne bɛkum ne. Boss ana manka ne yie. Adoa no. Sɛ listeners yɛn mo ayɛ adwuma ɛkɔ tu yɛ. Nka Friday special. Friday na nka mo asɔprise. Yɛ bɛ wie na fufuo bi asɛte. Me kura de mi ni fufuo na nka ɔtwa mi eyi kakra. Ɔtwa jollof bi. Ah. Mo nya adi ma ne nyɛ fɛ koraa yɛ a mo nyɛ saa. Mo so yɛ ne mo ana. Kwabra kasa. Boss deɛ wɔn mu ni. Menim obi a yɛ 200 meters ohuri dii kan na obiara nim sɛ wadi first yɛwieɛ na wawe nti da bɛn na mebɛtwɛn abɔ mpaeɛ abɛkyere kɔm abɛdi anointing oil akyi adeɛ aben kaa yi aben yɛsɛ memfo afei na mekɔ mekɔpere tech Wonni adagye. Menni adagye da bɛn ne kyena. Afei na mekɔ pere tech. Private cars wa mefo akɔ me kurom mɛha me. Yes, afei na mekɔ pere tech akɔ sopo line. Sopo line kɔfa car. Na mate no car no wamfama anuru ɛ. Car no wamfama anuru ɛ. Obi a potentials o. Obi a potentials. Sika ba obi ho obi a tumi yɛ kama. Ade a ɛwɔ wo ho a wokɔ hospital kora yɛ nye wo nto hɔ. Ana wo study hwɛ. Adeɛ a ɛwɔ wo ho, ɛhyɛ wo bɔtɔ mu a, wokɔ hospital koraa yɛnyɛ wo nto hɔ. Adeɛ a ɛhyɛ wo ho a, doctor koraa a wɔhwɛ wo no koraa no, wɔsan salute wo berɛ a woda mpa no so ɔno hwɛ wo no, wɔ salute wo. Sɛ boss, are you okay? Are you okay? Ɛnɛ wo feel aha, menkɔ pere tech, dabɛn? Ɛnyɛ bi da, me adeɛ. Kwabena, wonim the source of ne sika no. Sources no deɛ bra ɛmmoa me. Nsuo a mɛnom menhwɛ nkyɛnkyɛn. Madi time sɛ mɛnom nsuo a, menhwɛ nkyɛn da. Madi tabi sɛ manom nsuo na. Ɛnyɛ hu. Ɛnyɛ hu. Poison wɔ mu a ɛbɛku o. Awurade tumi adeɛ nyinaa yɛ. Ebi kura me presence no koraa kɔ hɔ nom yɛ sika duru a powers nyinaa bɛkɔ akyire ma di sika no. Deɛ nti ne yɛ brɛ me te ha hwɛ me kɔn ho ntintini. Ɛnɛ me kɔ yɛ ayie wɔ akuropɔn o. Me ni sika no ma makasa kasa me da so te ha. Ɛsɛ yɛ wie kɔ no ma me sika maka ha. Bɔs wate aseɛ. Yɛ wie no ma me kɛ sika maka ha. Nti sika deɛ ɛnhwɛ nkyɛnkyɛn di sika no. Deɛ nti na yɛ brɛ. Adeɛ ɛhyɛ wo ho a wo ho pampan koraa yɛ different. Adeɛ ɛtumi gye wo firi nkoasom mu ɛba adesekunwa so. Afei na akɔhwɛ baabi ɛfiri ba. Obi yɛ mobile money, wonim baabi a mobile money no firi ba? App yɛde yɛ mobile money, wonim wonim ade korɔ? Wonim app yɛde yɛ mobile money na wasɛnde bi ama me no? Dabi, di sika no. Potentials no deɛ bɛtumi aka dɛm. Obi tuu foundation ɛbɛsi nnɛ na yɛnwoo n'akyiri ba, n'akyiri ba bɛware awo ma ne mma nyinaa wɔ aburokyire, ɔda so te foundation no ho. Ɔnsi dan. Abaayewa bi a na ɔnam mantam hɔ no sika bi bɛfaa no, ɔkɔ aburokyire ba sɛ yia. Nti wo waste wo time ayɛ dɛn? Adeɛ baako nso a Nyankopɔn de maa nipa a wɔtumi gye n'adeɛ yɛ berɛ. Nti time is money. Atɔ me nan so me mpaeɛ a mebɔ ni. Na sikani aba. Ah, boss. Metwɛn deɛ bra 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 bɛfa me kɔ bɛfa me kɔ mɛ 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 mɛgye sika no. Asante asante ɛboa. Potentials. Ɔman megye di sɛ. Ah, yɛ ne potentials. It takes a potential woman to see a potential in a man. Sɛ nipa no wɔnni anisoadehunu a, definitely no wɔn nhunu sɛ bɛrima biribi wɔ ne mu. Megye di sɛ bi a Eh, me na ɔhene ka sɔfo Agyinasare ho. Ɔmampanyin dada Mahama koraa, ɔne ne yere. Ɔmampanyin abadiakyiri Mahamadou Bawumia koraa ne ne yere. Sɛ wom ɔbaa no nni potential, ɔnhunu sɛ barima yi biribi papa bi wɔ n'anim. Pakyɛ wate ase? Ɛno nti mpɛn pii no, Mmarima a wɔn wɔ potential no nyinaa most cases wɔn nnya mmaa a wɔn pɛ nware wɔn on their very early stages in life because saa time no ɔwɔ anisoadehunu sɛ ɔbaa wei bɛtumi aboa me ama maduru me potential ho ɔbaa no nhwɛ sɛ ɛdeɛ ndeɛ wo ne wei ne wei sɛ ɔbaa no ayɛ ɛnti most cases mmaa a wɔn hyia mmarima potentials a wɔn potential wɔn anwa wɔn nyinaa nɛ wɔn aregrɛte wɔn aregrɛte because wɔte hɔ koraa na ah aberante wei paa ka sɛ sɛ ɔbɛwa me o na nneɛma Afei na wɔfrɛfrɛ nipa no saa. Nti ɔman, obi a ɔwɔ potential no is worth millions a ɔbu sika no ya. Nti deɛ topic no kyerɛ sɛ nipa no mpo koraa sɛbi o, ne source of wealth wonim. Na sɛbi woatete wo ba ama no anyin kɔ sikani a wonim source na ɔbɛ akwan bɛtumi aware no. Nhyɛsoɔ paa akwan no bɛfam. Woka hɛ nua no. Wo ne kwan fa so nya me sika. Yɛ sɛ. Mɛhyɛ mmara ma me. Wo na abɛhyɛ mmara ma me. Ɔfa ne shirt gu ne kɔn ho ano anam. Wo papa bɔ ɔbra. Obɛtwa wo mpoa akwaa no awerɛhoɔ obɛdi na awiase no. Gye nyame. Nti me deɛ me nsusɔ sɛ me me ba anya abranteɛ bi na bɛkyerɛ me sɛ abranteɛ ɔpɛ sɛ ɔware me ba. Na adeɛ akyi nya ɔkɔbra ne di me sika ne nneɛma hyɛnhyɛn bɛsisi hɔ me se me ba nkɔdi n'akyi. Ei! Ɛnneɛ adɛn na woatwe tuo asi wo babaa soɔ? Ɔho, enti deɛ me meka sɛ mepa kyɛw akɔsia mo wɔ floor mepa kyɛw. Sika deɛ, sɛdeɛ mpanimfoɔ ka, wɔn se, si, wɔn se, ɛɛ, mpɛn sɛ, ohia yɛ adammɔ. Na wɔn ka sɛ, sika so yɛ dɛn? Efrɛ mogya. Mpanimfoɔ kasa no, wɔn se ohia yɛ adammɔ o, na nso sika efrɛ mogya. Ɛnyɛ adeɛ hyɛnhyɛn biara na ɛsɛ yɛdi akyiri. And the point is that the person has potential. Ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ yie o, ɛbɛyɛ yie but mmerɛ no ɛbɛ take some time. Na ɛdeɛn na ɛyɛ dɛ sɛ wo ne nipa abɔ bra ɔhene na wodi sika no bi? Ah, wo ne nipa no abɔ bra o. Bɛrima no wontumi ncontrol sɛ hey wo ne wo yere mɛteatea. You have a say, woyɛ stakeholder, woyɛ shareholder of the person's wealth. Sɛ yɛdidi akyire hwɛ wiase yɛ kɔ yi a, mpɛn pii no wobɛhu sɛ aware wei ɛnyina. Sɛ ɔbaa na ɛwɔ sika nkɔfa bɛrima no a ɛnyina. Bɛrima nso na ɛwɔ sika nkɔfa ɔbaa no a, ɔbaa no sɛ bɛfa no sɛ akoa. Wontumi nka bi wɔ aware no mu. Nyame ammoa koraa ɔhen wo a wowɔ ba no koraa no bɛrima koraa ɔnto wo ba din wɔde wo yɛ dɛn na wɔde wo wɔ watɔn wo sika onimuonyam agye sika awie a abusua no koraa wonka ho biribiara ni a momfrɛ no sika abrɛ mo. Ɔsɔfo Mua ɛrehwɛ show yi Takyim Apostle John Owusu Mensah asɛn ne me me message sɛ Deɛ me meka no deɛ tete sɛm o atwa mu. Sɔfo. Sɔfo. Apostle Johnson. Me se. Ah. Apostle Johnson owusu mɛ nsa. Dabi. Dabi apostle apostle ka na sɛm. Ɛti na asɛn ne me me message sɛ adazo adeɛ ate TV ni so ka deɛ tete sɛm o atwa mu. Yɛ deɛ yɛ ni abiri ne deɛ ma yɛ. Apostle kura te. You see? Boss, Asante fa sira mi kura na. Kenjin fɔ ha sisi ana. Eh, me ne PR nkasa anɔpa yi. Awareɛ, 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 ɛyɛ abusua mmienu na ɛka bom. Abusua mmienu na ɛka bom. Mmea hwɛ yie. Mma mo ma yɛ ni sika akyi nsɛe yɛ systems. Thank you very much. Akɔso abra. Wɔn eh, biribiara muo no, sɛ woyɛ yɛ risk ne yɛ teki. Abrabɔ no ɛyɛ risk. Ɛha yi a yɛte yi, ɛyɛ risk. Ɛyɛ either sɛ ɛbɛyɛ yie anaasɛ ɛnyɛ yie. Na mmom mpaeɛ a wobɛbɔ ne sɛ ɛbɛyɛ yie de ama woɔ. Saa nso na awareɛ ne mpenatwe a yɛkɔ no, ɛyɛ risk saa ara. Yɛwɔ bi wɔ hɔnom a wotumi kɔtɔ mu, wo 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 wuo mu ara no no. Ɛnna yɛwɔ bi nso wɔ hɔnom a wokɔ kɔtɔ mu a, ɛyɛ wo nhyira na apue. Lumba bɔɔ nnwom bi, wɔse, Na menim sɛ mereba abɛfoa wɔn apɔ me so sei a, anka mfaa deɛ wɔapɔ prɛko. Wɔman. Sɛ mɛdi potential potential akyi na ɛbɛwie akyire wobɛka akyerɛ me sɛ wo potential no wode ayɛ yie enti wokɔfa obi foforɔ na waba abɛtena wo nkyɛn na waba abɛ dodo abɛkorɔkorɔ wo deɛ ɛne ɔmaa mefa deɛ wayɛ yɛ prɛko anka ɛyɛ sika no no madi menim aseɛ koraa madi yɛkɔ bonsam gyam a yɛkɔ ei Na me ne hia nkɔ bonsam gya ne sikani nso nkɔ bonsam gya. Ɛda bɛn na meteɛ? Wɔman, ɛda bɛn paa na mete wɔ saa adeɛ wei mu? Sikani no, wɔwie kɔ bonsam gya mu, na me nso matena potential ho na mede akɔ bonsam gya mu, ne yɛn nyinaa akɔ feesi, ɛnyɛ adwuma. Wonya sikani no prɛko a, wɔma wadi bi. Yɛn nyinaa nhuu no ntɛm a, anka yɛbɛfaa no ntɛm. Oh, yes! Ɛkɔba no saa no a, wɔma wokɔ w'anim ntɛm. Oh, Amerika, Amerika yi, na wodi hɔ akɔneaba. Ayi nkurɔfoɔ abrokyire UK UK yi wɔma na wokɔ hɔ bi sika no na wotete ɛnkyɛ ne wabusua no ma yɛyɛ sei atam ɛkɔba saa koraa no a wowu koraa mpo na wɔne wo funu no animonyam bam woware sikani ɛnyɛ potential asɛm potential no yɛ deɛ yi what is potential mekɔ potential no kɔ ɔma mente ase potential no yɛ deɛ yi potential no yɛ keka we ɛno yɛ we kwabi na meka mente aseɛ no ɛno yɛ we Nnoɔma pa no a ɛwɔ akosua gyewaa mu no a wokɔ akɔfa noɔ no, yɛkekare. Ɛduru anummerɛ a, ɛno ɛyi chop money. Ɛnyi chop money. Maame tie talented kids kasa wae kasa mfiri no a. Wɔman ɛnyi chop money. Ɛnyɛ afei ne yɛbɛkɔ atwea manches akɔbɔ mpaeɛ o. Ee here baba here baba atwam. Yɛnni adagye. Sɔfo koraa sɛ twam ne bi. So ahu o. Sɔfo koraa te swag no ase. Wahu sɛ seesei level no a yɛaduru no, wonya sika ni deɛ wɔpɔ no prɛko a wɔma yɛyɛ na wo nso wo wedeɛ no atumi atɔ so. Sika sesa nipa. Wɔma wohu sɛ obi wɔ hɔnom a sɛbe mprɛ aduasa n'anim no nkɔ yie but sika ba a wotumi sɛ yes sɛɛ na ahoɔfɛ no wɔ hɔ. Sika no na ahyehyɛ no ama no afono nea yɛn nyinaa yɛnya sika no bi a wɔma wode hwɛ adeɛ face a face. Atuo yi koraa wonya sika a wotumi sesa no ɛyɛ flat koraa a ɛbɛyɛ kɛseɛ ɛhyehyɛ kama but potential sɛ wɔma wodi akyire a wobɛwu. Wɔbɛwie akyire koraa bɛnya sika abɛka akyerɛ wo sɛ wo koraa no, sɛ ɛnnɛ nka no ɛne ɔwe nkusie, ɛnnɛ na wanya nam papa ɛne ɔreba abɛdwam wuo. Enti ɛdeɛ wonya papa no prɛko a na watena ho na wawe sika no ba a wadi bi, yɛn nyinaa yɛnnim aseɛ nso yɛdi. Ah! Wɔma Okay, maame ne potential Kangye no deɛ. ɛntwetwe nkɔmmɔ bɛsa monye ma home ntwɛn me. Kangye ne n'agye kɔta, my brother ne mpɔm te sɛn? Awurade adom. Awurade adom yɛn ho yɛ paa. Kristo adom. Wo wo feeli nkɔmmɔ no paa. Ɛnti mo twɛn me sese a yɛdi nkɔmmɔ no wie yɛ bɛsa aba mo nkyɛn. Anɔpa yi nsu pa ɛne yɛka ho asɛm akyerɛ wo. Ma me ntie o. Right, ɔman ma me na ase na menkyia ahwɛfoɔ ne Kangen Energic Drinking Water customers nyinaa. Anɔpa yi yɛatena ase nsɛmpa na yɛde aba. Ɛm sɛ Ghana ha deɛ eh, yɛdi kan ka sɛ Kangen Energic Drinking Water no, obi a ɔnom biara nim sɛ ɛyɛ nsuo a eh, ɛni sɛsoɔ. Na anɔpa yi, ɔn sɛ n'ano yɛbaa ha ma ebinom bedi adanseɛ deɛ nsuo no yɛ de ama wɔn. Yɛbie phone lines ma ebinom frɛɛ, yɛkɔɔ yɛ nnipa bebree na aka sɛ wɔn nya akwanya no a nka wɔn nso frɛ kyerɛɛ wɔn nom Kangen water no deɛ ayɛ ama wɔn. Anɔpa yi deɛ aba a yɛpɛ sɛ yɛyɛ ne sɛ yɛbɛbie phone lines no. Okay. Wobɛboa yɛn ne yɛbie phone lines na wɔn a wɔanom Kangen Energic drinking water no, Okay. baabi a wotɔ firi, baabi a wonom firi ɛne wo encounter with the nsuo no, wo ne afoforɔ nso tumi akyɛ. Na ansa na yɛbɛkɔ ahoma no so no, deɛ yɛka ne sɛ anɔpa yi yɛn numbers no, Obi wɔ hɔnom a ɔsɛ ɔfrɛ aa onsa ne nsa ntumi nka yɛn but yɛn numbers no yɛ very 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 active. Anɔpa yi wobɛfrɛ 0241. 44 44 91 91 91 91 0241 0241 44 44 91 91 91 91. Wowɔ testimony bi a wopɛ sɛ wohyɛ anaasɛ Okay. wofrɛ mu nsuo no deɛ ayɛ ama wo a ɛneɛ wofrɛ ɛyɛ ɛyɛ sompa ɛɛ Ɛnti line number no yɛ bi a, 0551 931 931 0551 931 931 Sɛ woanom Kangen a wonom wieɛ no ɛte sɛn? Hello, good morning. Good morning. Mebakyɛ hwan nie? Ah, yɛpagya yɛfrɛ me Godfrey. Yɛfrɛ wo sɛn? Amra meba tie no paa na mma me mekyerɛ ma mante mante. Ka mepagya o. Ka meka wɔn no na ma wɔn asamoa no ma mante mante. Ah, yɛse Kangen Enagic drinking water woanom bi. Nsuo no na ɛyɛ wo nsuo sese a ɛho asɛm ɛte sɛn? Ma yɛntie o. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Hello. Mebakyɛ hwan nie? Ah, mekasa firi kasa firi UGC. Ma yɛntie wa anɔpa yi. Ah, ah, chairman mekasa firi UGC. Magye wo so paa, ma mentie wa anɔpa yi. Ah, pacho Nana Yaw. Nana Yaw kasa. Ah, ka nyi nsuo no ma nom bi na ɛka ma paa. Onom yɛ deɛ na ayɛ wɔ nipadua mu. Oh, menom yɛ na me pressure na ɛwɔ soro. Menom yɛ na me pressure wɔ soro si aba fam koraa. Okay. Yɛda Nyame ase. Aba fam koraa. Wo so wobɛtumi afrɛ 0551 931 931 0548 931 931. Hello, good morning. Hello, good morning. Uh oh. Nipa no so gyina ahoma no so. Good morning. Good morning, ɔman. Mebakyɛ hwan nie? Mebakyɛ mekasa firi Takwa. Ma yɛntie wɔ anɔpa yi me nua. Ɔman deɛ meka ne sɛ deɛ meka ne sɛ good morning. Oh, hello. Mebakyɛ ma volume of your TV no ɛnkɔ fam why? Nsuo no, obi a ɔwɔ insomnia, obi a ɔda a ɔntumi nna, mhm. woda na w'ani tena wontumi nna bie mu a, mepa kyɛ yi yo meba wontumi nna, woda na w'ani na wontumi nna bie mu a, wowɔ saa problem a saa sɛ no nsuo no bi na abɛdi ho adanseɛ ne mɛka no. Meda ase aboa no ma ɔtumi da kama. Hello, good morning. Good morning. Hello. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Yes, sir. When you? Bàjẹ́ yɛfrɛ me Mr. Akyi. Mr. Ajay, deɛ na wobɛka fa Kangen Enagic drinking water ho? Me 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 wɔ atɔ nsu mi pɛ bi atɔ mmɛyɛ dɛ mɛnya bi. Ɔsɛ ɔwɔ atɔ nsuo pɛ bi atɔ he na ɔbɛnya bi. Frɛ 0241 449191 0241 449191 wofrɛ a wobɛnya bi why? That's, okay. Hello, good morning. Hello. Nipa ni gyina ahoma no so. Good morning. Good morning. Yes, sir. Why nie? Ah, wede odifo ka masa ka mɛ madanse baako. Ka madanse baako. Ha. Na mafu nso so paa. Wafu. Na mafu so. Ase atwe mafu nso. Atwe mafu paa. Ɛsɛ nsuo no a wonom no abɛn ne fat na ama na wafu no atumi sa. Papa m sɛ wansa hyira wei nso so aka ho. Because wodeɛ deɛ menom a wodeɛ na wokyia so anɔpa no menom a kyɛ sɛ na mekyɛ atwa bi sɛ magya bi. Aseda yɛ nyame dea. Anane no. Oh. Ase. I like those guys who were giant. Ɔmo ɛwɔ sɛ ɛɛ ɔsɛ yɛbɛyɛ demonstrations wɔ ha. Ani ɛkyerɛ kwan a kangen and agye water no ɛfa so ebriki fat. Ma ma mi pick you na mi round check. Hello, good morning. Good morning. Yes, my dear. Pacho, kangen and agye drinking water yɛ tie o. Pacho o, me wo yɛ no. Ɛyi me pressure kɔ soro. Nti na mi ntumi nna. Nti du anadwo a mesiri pɛ saa. Ɛna na me kunu asɛ bi si ha sɛ ɛna me sɛ menum bi. Ɔman menum yɛ metɔɔ hɔ mante m'ani na adeɛ kyeeɛ. Wow. Na masiri pɛ bɛyɛ one week o. A yɛde makɔ hospital nyinaa yɛkɔɛ na doctor no se mekuta ba nti wɔn ka sɛ wɔn de pressure aduro ma me a ɛmmoa me nti memfɔɔ so na menna. Ɛna no nso ntumi mma mayaayaayaayaaya mekata m'ani koraa ɛnyɛ yie. Nti ɛhɔ ara na mefaa nsuo no bi nomeɛ. Ɔmaa menom nsuo no metɔɔ hɔ mante m'ani bio ɛna adeɛ kyeeɛ. Wow. Nti nsuo no deɛ ɛyɛ papapapapapa. Ɛyɛ papapapapa. Yɛmfa deɛ otwa toɔ na yɛmmra fie na yɛne PR. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Anso ɔman deɛ ɔdo nsa bɛsɔ biara nso ɛyɛ yie. Ae, nyame nhyira wo. Hello. Hello, good morning. Good morning, ɔman mpakyɛ ho te sɛn? Me ho yɛ paa na nso ɛ. Nyame adom. Eh, ɔman me firi manso atwedeɛ, wo nua George ni. Hey. George na wo ba da bɛyi. Me ba ya kyɛ ma send messages a wo nfa. George ɛne wo frɛ ah 020 no so. Ah yo ɛne ɔpɔn na akɔ fie a mɛfrɛ wo. Yi frɛ me wɔ 0249 no so why. Yo mɛfrɛ. MTN why mesrɛ wo aw akɔ aba. Yo. Maame ntie o George. Yo ɛyɛ ɔman mi tɔ nsuo no bi firi Kumasi tɔɔ de aba ma nso atwedeɛ ha. Aha. Me tɔ almost 500 ɛde ma kaa ma ɔmo de brɛ me. Do me nom nsuo na me da paa yɛ okay. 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 Na wɔn yɛ experiment bi. Uh-huh. A wɔn de oil egu nsuo no mu a ɛbɛn ne fat. That's right. Yeah, but eh, me yɛ sɛ experiment no bi, but eh, me de sɛnde o sɛ ka hwɛ ma me because asɛ me hu biribi a sɛdeɛ me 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 deɛ no na ka me pɛ no no mɛ nya no sɛdeɛ wɔn yɛ saa. experiment no wɔ TV no so no. Oh, okay. Okay. Because eh, me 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 de glass mmienu si hɔ sɛdeɛ wɔn yɛ pɛpɛɛpɛ. Mm. Ɛna me mɛhyɛ a na ga ɛɛ eh, nsuo no level pɛpɛɛpɛ na me de oil egu mu. But eh, me de gu mu no ɛntumi abɛn ne no. Ah, okay. Ɔbɛ ɔbɛ ma explanation. Maame ntie omi nua. Yeah, um, ɔnsɛ nsuo no yɛyɛ no in various stages. That's yɛwɔ right. pote yɛwɔ uh, the pH no ɛyɛ different. That's right. Yɛwɔ 7.5, yɛwɔ No, 8.0, yes, yɛwɔ sir. 8.5. That's right. Nti you use the highest pH no na That's wode right. wode abreki uh, the fat. The fat no. Aha, the bit a ebetumi anane no instantly ma wahu te sɛ ne na ɔpɛ sɛ ohu no. Ɔn sɛ obi frɛ yɛ ɔka ɔkyerɛ sɛ na ne yafunu Yafunu. ɛso. So But it ɔnom takes no, time. Yes, it takes Yes, time to break yes. down the, the, the oil. Yes. But open instantly, sir, now we use the, the highest pH, you know, which is To around the show you. 8.5 to show. Uh-huh, mate Then ase. in eh eh ɛnwo no so a wobɛ use no, that's the oil no so no. Ɔn sɛ yɛyɛ eh, frɔyɛ a, yɛ a yɛkye anwa no ho. Nti anwa no ɛnyɛ raw one no, but deɛ yɛakye. Ɛyɛ sɛ yɛayɛ kyerɛ mu sɛ deɛ yɛde akye nam. Yes. Aha, anaasɛ wode Sɛ akye. ɛno na wodie kɔ mu. Yes, ɛno na wodi ɛkɔ mu no. Nti ɛbɛyi osu a Ɛti next woanhwɛ time no. yɛ a bia oil Yes, you should raw make state use na wode of bɛsi that. hɔ no ɛnyɛ Aha. saa. Enti ɛno na obi yi ano sɛ ɔno ɔnom yɛ no ama ne fat no Ɛkɔ ne fam. ne yafunu Yeah, ɛkɔ fam yeah, saa na yeah, mate ɛteɛ. aseɛ. Enti obi nso wɔ hɔ nom a ɔsɛ ne pressure ɔsɛ dodoɔ no ara ɛka pressure dodoɔ no ara nso ɛka ɛnna ɛne ade. Onipa biara no sɛ wo mogya ntumi nni afurusane a ɛyɛ a na ɛtwe nsɛm bebree ɛde brɛ nipadua no. Na adeɛ a Kangen Enagic drinking water no ɛyɛ ne sɛ because sɛ yɛ ɛkuta minute molecules aniwa no yɛ nketenkete nketenkete nti wonom a ɛbɔ wura wo ntini nom na obi bɛbisa sɛ dodoɔ sɛn na ɛwɔ sɛ menom ansa na saa signs yi a yɛreka yi mahyɛ aseɛ sɛ mahu. Ɛyɛ a na ɛ vary from nipadua to nipadua. Obi wɔ hɔnom a bottle baako pɛ ɛna ɔbɛnom, toa baako pɛ ɔnom yɛ a na wastarte ɛrehu nsakraeɛ. Obi nso wɔ hɔ a pack no a ɛwɔ mu six anaa deɛ ɛwɔ mu twelve no ɔbɛnom one pack bɛwie no na Kangen Enagic drinking water wahyɛ aseɛ ɛredi ho adanseɛ sɛ sei na ayɛ ama me, sei na ayɛ ama na ɔtoa so ɛyɛ dɛn ɛrenom. Nti ɛyɛ a na ɛgyina nipadua no ne ne dodoɔ a Wobɛkɔ so a na woatumi anom. Anɔpa yi obi pɛ sɛ ɔtɔ ne dodoɔ a, yɛwɔ yɛ cars no a ɛkɔ ɛyɛ deliveries ɛkɔ around, wowɔ Kumasi ne ne environs nko ara deɛ a, yɛde bɛbrɛ wo free. Anɔpa yi wodeɛ nso wobɛfrɛ yɛn, numbers no na ɛwɔ screen no so. Sɛ ebia wohwɛ wɔ Facebook anaasɛ Sompa TV a, wobɛfrɛ anaa woretie radio nso a, number no nie, ɛyɛ 0241. 0241. 44. 44. 91. 91. 91. 91. 0241. 0241. 44. 44. 91. 91. 91. 91. Wofrɛ na sɛ ebia line no so agyame a, wobɛtumi afrɛ the other line no, 0507. 0507. 37. 37. 94. 94. 74. 74. Anaasɛ wo sɛne WhatsApp message. Question bi a wopɛ sɛ wobisa, sɛ wopɛ sɛ wogye bi tɔn, wopɛ sɛ wotɔ no dodoɔ, kwan bɛn na wo nsa wobɛfa so a wo nsa bɛka. bɛka wo baabi a wowɔ ne nyinaa wofrɛ yɛn a wo nsa bɛka yɛn anaasɛ wo sɛne sms anaasɛ whatsapp message a yɛne wo ɛbɛ deale ɛwɔ saa kwan no so ma no ayɛ fɛ. Steven, Nyame nka ho. Meda ase. Me. Okay. Uh, yɛtoa dwumadie no so ha na obi si yɛ mmusa sɛ na meme se nipa no ne source of pov ne, ne source of richness no yɛnim na deɛ ɔno nso wɔ hɔ ne source of poverty ne firi ɔno nso se nipa korɔ na ɔno nso sɛ sɛ ɔnni bie no ɔno nso ne source of poverty no yɛnim ano ɛyɛ huhu ɛyɛ huhum anasɛ ɛyɛ honam ani na ɛɛ senior man bi se yɛn kyɛkye kokofu deɛ no it could be mandatory retirement ebi ano aburo 60 ɛsɛ Ghana ha wonya 60 a yɛama wo ɛyi a yɛfa no sɛ contractor Ɛɛ bi wɔ ha ne yɛama wo contract for extension. But aban stations ahodoɔ bebree wɔ Ghana ha deɛ. Nipa dodoɔ They say ade nansa yi ma ɔmo nyinaa kɔ yɔ. Ɔnsa ase kɔ sɛ ɔboro 60 nneɛma a ne kɔɛ. Ɛno nti na ɛma ayi su kɔɛ no. Ɛɛ GMPC ɛyi KK Sapon. Ɛɛ ne mpanimfoɔ bebree nsia sare. National Health Directorate, ɔno nso sɛ ɛmaa ne kɔe ɛna president yɛ maa no appointment as special adviser no. Nti yɛ onipa bebree hɔ nom a mandatory 60 no wonya duru hɔ deɛ a yɛmɛmo akɔ ɛno nso so. Sɛ ɛno ɛno no yɛ ɛyi employment age. Wotu sɛ papa wɔtwe ne nan kora ntwe sɛ afei na ɔkɔ retirement. Yeah. Ɛgya 56. Na ɛy Dr. Otu Ansa se yɛn check it's possible sɛ kokofu ɛyɛ mandatory retirement waburu 60. Ɔkuta kokofu nyini. Akokofu ɔkɔ bɔ wɔkɔ bɛ 65 years. Dabi dabi. Twɛm akokofu nso. Kokofu. O akoto o 50 50. Wo na wama ne age ana? Me me ama ma ne bia na akota kokofu na mo yi ne mama yɛ yi nketenkete fɛfɛfɛfɛfɛ. Dabi obi wɔ no ma. Akota twɛm akokofo so. Sɛ ofa obi te sɛ me se ya. Sɛ ma ma nware ntɛm anwo ntɛm. Enti me mma betumi ayɛ. Akota kokofu. Twɛm akokofo bro 60. O o nya. Enti Kokofu is about 65 years. Obi ɔkɔ 70 koraa. Kokofu. Ne ah Kwabena Kokofu. Ne yɛ akɔ akwantuo kwabie. Wonim sɛ Kwabena Kokofu efiri Germany aba Ghana ha 1992. Ɛm sɛ 98. Ɔba Ghana no. Na ɔna na yɛ Lumba Brothers for manager wɔ Germany. Akota no osua na yɛ child labour. Hwɛ saa time no wanyini paa o. Na ɔmo na Lumba tie me yawe yaw na Lumba mo bra panin no no. Sɛ na Lumba mo susu sua. Na Lumba Lumba brothers ba ɛno Lumba nyɛ na afɛ na wanya 59 o sɛ wanya sɛyi. Ebi ɛno ɛ German age. Ɔyi ne nyame ayɛ adom ɛdom dom yɛ ne a next week. Yawada pɛpɛpɛpɛ yɛdi afe deda nti mohwɛ yɛwɔ fie ha a obiara hyɛ one year anniversary ɛdeɛ ne yɛnhwɛ anim o me dɔfo pa. Yoo ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ɛda mo ase ɛm sɛ afe ni a Onyame di yɛn ho afɔfie na management dada so ɛne mo a moaba foforo nyinaa so de dwumadie kakraka yi de maa me na yɛrehyɛ ho fa. Nyɛ sɛ yɛhyɛ fa no nko ara sɛ yɛregye yɛn ani, yɛde reboa mmaayewa sukuu mmiɛnsa kɔma wɔn amo aseɛ. Na Ɛyɛ sanitary pad. Ane. Wow. Nti ɛyɛ dwumadie a yɛn nyinaa na yɛrehyɛ fa no na yɛde ada Onyankopɔn nso ase ɛne yɛ sponsors. ne adɔfoɔ a wɔdi akyi ne mo nso a moaboa ama Sompa Nkɔmmɔ no abɛduru saa mpɛnpɛnsoɔ yi. Nti deɛ yɛhwɛ kwan ara ne sɛ Onyame bɛte wiem ama yɛn na dwumadie no bɛkɔ so kama na yɛde aseda ama Awurade na yɛ appreciate wɔnom a wɔtaa yɛn akyi, wɔboa yɛn sika fam, mpaebɔ fam na afei going forward no nso deɛ mode bɛboa yɛn na yɛatumi de aka ho na show no akɔ n'anim ɛno ara na yɛhwɛ. Yaw. What do you love about Sompa Nkomo? Ne wig naa. Ne wig naa. Ne wig naa. Awurade, kɛse ɔmo de bi to so hɔ. Ah, ne wig no a. Wakuta yes wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ and yɛ yɛ mmɔ n'aba so one year ɛnyɛ easy. Sɛ wohwɛ a wobɛka sɛ program no awɔ hɔ for many years. Yes, asɛ abɛyɛ household. Yeah, yeah. Ɛyi ɛyi wayɛ ade. Sere ma tu sere. Dankam dankan yiri ba dankam ba. Mm, me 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 ta n'akyi adeɛ nyinaa mu. Me ta n'akyi biribiara biribiara mu. Wate ɔhene me ne oyɛ adwene biribiara. Mm, me deɛ biribiara me ne oyɛ adwene. Ɛnɛ nko ara deɛ ha deɛ me ne onyɛ adwene. Na agyina asare dodoɔ sɛ deɛ ɛwɔ ne Ghana. Ɛne from UK na na ma support. Ɔmo support me. Bɛki no mu ayi ni deɛ woka ne deɛ twam. Mo na ima nyame nhyira wo. Yɛ me werɛ hoahoa. Na ima nyame Boakye nhyira ka wo. kyerɛ me sɛ me me se ohia ɛyi ohia yɛ da mo sika firi mogya ɔsɛ sika firi mogya nea bɛtwe ho mogya nyinaa. Boakye Boakye market no. Mese na na ima support sɛ wasere firi mpa so atɔ fam na osi so no tech ni bɔ ebi de portfolio hyɛ ne mɔtoam. Da bi ɔba hɔ aborɔfo Wɔku no. Na ɔse ne maame sɛ saa bɛrima wei ɛnwale no o na ne borɔfo no ntɔ ɔse bɛsi nɛ Boy ne ɛti wɔnware portfolio ne da so hyɛ na mɔtoam. Yei portfolio ne da so hyɛ na mɔtoam. Mo mo portfolio ne da so hyɛ na mɔtoam. Agyinasare wɔn yɛ sɛ wɔ Ghana ha. Agyinasare akota. Agyinasare wɔn yɛ sɛ wɔ Ghana ha. Sɔfo Agyinasare a. Dabi those times tu hu mi pɔn kankan bɛware. Na akota ɔman hene yɛ sɛ wɔ Ghana ha. Wɔn ahene yɛ Baako adubu wɔ ase. Nkran. Na ɔno deɛ sɛ wɔ wɔ no nafu na so. Nafu na so Ɛ, abɛta. ɔbɛkyew. Ɔbɛkum yi o. Kwabena Asante bɛkyew. Kwabena ma me tie ɔsompa nkɔmmɔ. Boss, adeɛ nyinaa mu no, aseda na yɛde ma Awurade. Ɛnna fam. Wahu sɛ sɛ ɛkɔba sɛ Adeɛ no yɛde hyɛ wo nsa foforɔ sei a, ani yi a ɛhwɛ woɔ no yɛ a na ɛdɔɔso. Ebi yɛ fitaa, ebi yɛ tuntum. Sɔfo maame deɛ deɛ meka yi wɔte aseɛ. Wonnya no bɛtɛɛ saa. That's right. Ɛna nipa no a wohu sɛ woka asɛm no bi aboa no no, ɔba ha deɛ a n'anim yɛ different o, but ɔkɔda a n'asɛm ne ne honhom yɛ different towards you. Nti obi a ɔbɛba ha biara no wo akɔda anadwo no, Physically yɛbɛyɛ attack wo. Spiritually. Spirit nti wo no wonnya wo ho twa berɛ o. Nti wobɛda so daeɛ basaa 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 ba wobɛka sɛ wodaa no koraa no obi atam wo da no ato atwene. Ne nyinaa mu Awurade bɔ wo kyidɔm na ɔde wo bɛduru sei a ɛnda fam. Yɛde Awurade aseda ma no. Bio nso ne team no nyinaa deɛ ɔtena ɛpono ti deɛ ɔtoto nneɛma, deɛ ɔfrɛ obi, deɛ obi fa ha, wɔn a wɔdi akyire kɔhwɛ sɛ asɛm no awie pɛyɔ ansa na wɔahu sɛ woate wo nsa afiri ho. Ewiase nyɛ obiara na woka n'asɛm a ɔpɛ o. Dabi, dabi, dabi. Ɛsan kɔyɛ afidi kɛseɛ nso sɛ na amansan nyinaa hu n'anim. Obi wɔ hɔ koraa a ɔba hɔ sɛ wobɛtweetwee no, wɔmma. Obi koraa wɔ hɔ a wafiri ha a wɔkɔ no, nsɛm a wɔbɛsan aka no wɔ akyi, papa a woyɛ maa no deɛ wɔnka o. Nanso ebia asɛm bi a wosusu sɛ na anka wobɛka ama no a woanka ama no no, Wɔse wo so nipa bɔne ni deɛ wɔnhu bi wɔ wiase da. Ɛnora me kɔɔ office baabi ne wɔn rebɔ naba so. Mebae na manka nkyerɛ, nora me pɔn me kɔɔ kurom kɔ yii me ti kakra. Nti me faa office baabi one two. And radio station bi sɛ yɛ marketing manager ne wɔrebɔ naba so. Sɛ opie kɔ pɛ advert, ɔduru hɔ na wɔn rebɔ ɔhene ni din wɔ hɔ. And ɛyɛ plus. Yes, a plus. Ɛyɛ plus. Nti ne deɛ ɛka ne sɛ, nyɛ one year n'akyi na bɛ relaxe. Ɔnkɔ so. There is more to it. Sɛ mpaeɛ no wobɔ no two a, bɔ no four. Na yɛ Alright. Nyame bɛyɛ. Asante. Ɔman megye di sɛ Pastor Ɔpɛni. ɔhene ɔhene ayɛ adeɛ in a sense ɔn sɛ yɛba ha na ɛyɛ newscasting na yɛ startee yɛ on that note and wɔ show saa spirit no and that that exuberance no on the news ɛna mpanyinfoɔ hu sɛ na mpo wɔde startee nsompa nkɔmɔ kwa na ɛyɛ once a week on Yeah, it was once Friday then and we wɔkɔ decided so no sɛ mpanyinfoɔ hu sɛ ebetumi let's make it daily. Na but we see sɛ she's a woman of different characters Oh especially yes. ɔ ɔ yɛ yɛte here yɛ kasa yi it's a she's in a different mood eduru awia so na sɛ ɔyɛ Oh ne show ah na yeah. if sɛ wonim na you may see sɛ asɛ wɔahyia different person because eh sɔfo kamara yɛ sɔfo kamara yɛ boa wɔ hefa hɛ. Osi yɛ no wɔ na saa de na na seat ni deɛ onya tra so deɛ a judge no kura so ɛyɛ supreme court me me deɛ ɛnyɛ nsɛm na ɔmo de ba no chief justice Tokonu supreme judge me se ɔmo me me nyɛ nsɛm na ɔmo de ba na me fo me deɛ nneɛma na ɔkeka fa ho no hey kwana ɛ wosɔ abɛtena ase dɛ wonyɛ na kama asɛm no kɔ sɔfo ka aborɔfo bi wɔ ha fei yɛn nam sɛ na sɔfo Acid ɔka no acid mi kyɛ sɛ. Wɔka ne style bi na mi anam se. Ɔsɛ wagu na ahye ahye. Acid. Na sɔfo deɛ gya yo. Ɛti no sɔfo sɔfo. Mímí deɛ deɛ mɛ nigi show no paa yɛ deɛ ɔmo keka no ne sɛ Oh ɔne ne yes. si yɛ no. Yeah, the encomious Ɛɛ with mɛ it. mi mpo de amanfoɔ de ɔmo asɛm ba mi sɛ definitely but going forward no mi gye di sɛ wɔn sɛ ɔsati show no na nipa bi a ɔno ɔmo yɛ nipa ebi mpo koraa nim biem nti ɛkyerɛ sɛ wɔn yi ano. Show no ehu nneɛma bebrebee a That's they right. can learn That's so many right. things That's from right. it. Mhm. Okay. Nti going forward no, megye di sɛ one year yi, megye di sɛ nipa koraa a wasato ne nsa afrɛ no sɛ ɛyɛ nso no mu odu. He's going to add huge plus to the Okay. celebration no. Nti wɔnkɔ so anyɛ na me deɛ me meka ne sɛ adwuma no deɛ sɛ obi bɛka sɛ atia wo deɛ wodi akyiri a radio so, Oh, TV so, woma ɛno so koraa da. deɛ ɔno deɛ nka Obi no o, koraa. no no sometimes Ɔnwene ho some, koraa. that's how Sɛ human wo- is. woyɛ nipa nti ɛno Wate deɛ aseɛ. but ɔno no Obi ɔhyɛ dad ayi dadeɛ shin guard Obi nti ɛno obi tumi deɛ obi obi bɛtumi aka asɛm bi na ɔte ne baabi obɛtumi adi w'atɛm aa nti sɛ wode w'adwene kɔ these small minuses no a definitely ɛ- ɛbɛ ɛm- put you ɛmmoa down wo. nti no ka hu sɛ Lumba bɛ sɛ dɔm taa w'akyi move forward Yes. and then get to that ultimate glory Because it's taking over the social media space. for whether good or bad. Whether whatever it is, but you can see say ɔwɔ adɔfoɔ ankasa tiktok aburokyirefoɔ fan club foɔ all of a sudden no Sorry, Amsterdam foɔ de wɔn abo ade aba. Amsterdam foɔ Ɛna de wɔn mekɔ ɛnu akora wɔn amu na de wɔn de ba UK UK foɔ nso de foɔ wɔn de aba. so wɔn de bɛ support it tells you the love they have ɛna wɔn sɛ obiara wɔ ne style wo yɛ wo deɛ didi nkɔmɔ a ɔhene ni style no that is her ɔsesa sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ti sɛ obi a ɛna me life I don't want carbon copy o why would do not you be your original self me tena ase from the one mesua radio yɛ no obiara nim sɛ ɔman hene nie o deɛ mekyerɛ no yɛabɔ ama bɛtena akwabra kɛse bɛtena akwabra kɛse nie osua me a ɛmmoa no pakyɛw te deɛ mekyerɛ no so ɔhene ni ɔyɛ very original n'ani ɛden life mu koraa n'ani ɛden borɔfo no so deɛ ɛba na ɔgyi ga na ɔyiyi bi tum so deɛ a anaa no baako bi tete mu na ɛnde akyire na mɛka kyerɛ no akyerɛ hɔ ɔkae na msi boi wɔhene ne akume watu kwan UK US nti ɔwɔ experience nti ɔtu fo Thursday for instance yɛtete maa akasa kyerɛ mmarima nipa a esua de sesa ɔmo aware to surprise you nti sompa nkɔmɔ no it is a whole mood ɛna etufo ɛboa kyɛ nipa aboa wɔn ama wɔn asetena mu asi yie wɔn a esisi wɔn kɔɔto nsɛnsɛm. DNA. Na the last time bi deɛ dismiss or dismiss case bi. Ah na sɛ asɛm no nye. Bɛɛ two minutes aa na wa dismiss Ano case ɔnha ho na nipa no. ɛna ɔsɛ obi wɔ ɔbɛtena ha na ofi sɛ n'asɛm ɔdɛ nti ɔbɛka saa the second person ne ba a ɔho deɛ mekyerɛ no ɔmo hu sɛ sɛ wo boa a saa ɔbaa no a wobɛka saa asɛm no ɔhene nfa nkyɛw da ɛsɛ first bu a ɔbo sɛ mmaa no bebree no na wakɔ taa ɔbaa no akyi bɛrima no asɛm ɛdɛ koraa ɛne ɔhene ni ɔn deɛ mekyerɛ nti megye di sɛ yɛn nyinaa yɛda nyame ase na going forward next year no ɛy ɛy after Thursday a ɛmu sɛ yɛrekɔ yɛn anim 2 years 3 years no it will be better than this. I pray that the Almighty God will strengthen you and empower you. Yo, bra, ayi wohwɛ a eh, meda ɔman so ase nyame nhyira no mebaa yɛbaeɛ no a ne yɛyɛ news no da bia na me complain me se bra mewɔ me local station mewɔ so programs mmiɛnsa na news no nko a deɛ ntumi mfa me ntrɛ kuma ase ɔsɛ ɔhene ne nyabotrɛ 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 nti ɛm sɛ kɔ holidays bi yɛbaeɛ na mebutue no so ano de ne nsa bɛbɔɔ m'akyi no ɔsɛ ɔhene nyabotrɛ no yɛ plane program bi ama wo nti wode nyabotrɛ ampa ɔm de kɔto mpanimfoɔ anim Dr. Blessed Foster nyame nhyira no gyidi a wɔwɔ ɛwɔ yɛn mpanimfoɔ yi mu nti ɛna ɔmo te ase a ɔmo show mu a ɔmo de show na ma me nti nyame nhyira wo biara mama efe ne na kasa sese ɔbɛba ɔno kora ne bɛ lidi ame akate Aye, Mama keke no Efe kama bɛba. Ah, nti She's my sweet, sweet, ah, sweet wɔbɔ darling. asɛm paa Papa bi. nti yɛhwɛ kwan sɛ biribiara nso ɛbɛyɛ Yɛbɛkɔ kama obi afotuo nso yɛbie yɛapono no ato hɔ Okay. Yɛmmie phone lines no nkɔmmɔ a yɛdi yɛ no menim sɛ ɛdɛn a mo so mpɛ sɛ mokyerɛ bi. Ɛɛ yɛdi nkɔmmɔ no nyinaa wie. Yɛabɔ ama ase som gye ntwɛn. Kwabena kɛse se wɔn wɔtwɛn de akɔso ase kai. Wɔhene ni ɛne Asante ɛbo ase sɛ ɔwɔ potential. Sika a ɔnnim deɛ ɔnkɔdi akyire nkɔwu. Nso deɛ na woka yɛmpeke me calls no. Di akyire wɔ, di Few akyire of wɔ them na yɛnkɔ wɔ ha. Ti di akyire ne Sia. nhyira Bible Eh, kora number sɛ no yɛ nhyira ne 0551. yɛwɔ ne ehu Yɛabɔ na ama wagye me adi nka na akonta. nso me calls. Asante ɛboa na akonta mi tu no foɔ no sɛ Bible. O microphone no kura medum no. 0551 931 931. Hello, good morning. Hello, good morning. Beba choni. Pakyɛ wɔ nie. Yɛfrɛ me Ɔben Isaac, mekasa firi Kumasi, ampa ampa me na masi. Ɔben ɔben ka w'asɛm yɛ tie o, ma yɛn tie anɔpɛ yi, wokyerɛ w'adwe. Me me wɔfa baako pɛ, ɔman hene, mepɛ w'asɛm paa, de biara mehwɛ wo nanso mefrɛ a menya. Ɛnɛ wanya me yɛn tie o. Ɛɛ, me ada me ho no deɛ, mɛfa mo so dam. Ɛyi ɔman hene deɛ ɛtie nie. Ɛnɛ sikanibere nti no, sikanibere nti no, ɛnɛ yɛkum mmaa bebree wɔ wiase sɛ wahwɛ a. Ɛnɛ sikanibere nti. Eti na kyerɛ sɛ wo deɛ wobɛtwɛn ɔho. Okay, na yɛ sɛ ɔno potential. Hello, good morning. Good morning. Hello, good morning. Good morning. Pacho hwan nie? Mepatwa me de ana mekasa firi abusuakuo a. Ana yɛ tie o. Mepatwa dabi dabi ebe yɛ no de dabi nti na nsompa nkɔmmɔ yi wɔ hɔ na afei na maame mebɛtena hɔ me ne me kunu me ne me kunu dabi aba ne yɛn nyinaa yɛde bi na yɛkɔ. Sika no ba yɛn nyinaa bɛdi bi. Hello, good morning. Ɔbaa nyame nhyira mmaa no mo mfrɛ kɛse ne. Abo amagye tin. Hello. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Ah, yɛn tie o tiawa ne yɛn kɔ. Ah, program no so kakra. Wɔ so. Ɛɛ, ɔwɔ ahene, mepɛ w'asɛm paa, Nyankopɔn nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse. Na program no a moyɛ no, me mmom deɛ, nea meyɛ no me nokorɛ nie. Deɛ aben deɛ na aben. Ɛno ano no a. Mo nyame nhyira. Hello, good morning. PK maake ne yie o. Mo kwabena. Pacho hwan nie? Hello. Hello, good morning. Yes, my dear. Ɛhe na wogyina? Vote destroyed. Ma yɛn tie o. Mepa kyɛw pɛpɛ na pɛpɛ mepɛ. Mepa Potential wɔ asɛm sɛ woka ma ahiafoɔ sɛ sikafoɔ ɔmo nso wɔ potential. Mo sikafoɔ so wɔ potential. Okay. Nti sika no soso uh, potential bɛyɛ kɛse. Hello. Ɔbɛyɛ dangote. Dabi potential deɛ sɛ. Hello, good morning. Ɛyi bag no bɛso ɔmo tuo mu adi akɔ wu da. Hello, good morning. Good morning. Mepa kyɛw hɛn nie. Bàjẹ́ fẹ́ mi nana yà o. Nana me tie o. Ah, mekasa firi Kumasi magazine. Ɔman hene, ɛnɛ ɛnɛ mmerɛ wo sisa ahama so. Akonya, ɔnyɛ obi na so wo sika sɛ wowale na na akɔ baabi. Afei na wobɛtwɛn ɛsɛ wobɛyɛ yie. Mo ma Nyankopɔn koraa brɛ dodo. Nyame ahyira Hello, wo good awie wo morning. se mekɔtwɛn dabi dabi ebi. Hello, good morning. Good morning. Good morning, ɔman. Mepa kyɛw hwan nie? Bɔtɔ mi din de Kofi mekasa firi Nzema. Kofi yɛ tie o. Ɔman ɛyɛ adeɛ a mɛ deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ mɛbo waba so a woyɛ de aboa Ghana wo ne w'apamfo no hyɛ ho but me deɛ mɛkɔ de ama dabi dabi ɛbɛyɛ yie. Ɔsɛ ɔbɛkɔ ama dabi dabi ɛbɛyɛ yie. Hello, good morning. Hello, good morning. Oh, yeah, time no so aso. Hello. Hello. Yes, una otwa to yɛn ti o. Ah, mpatsɔ yɛ fɛn wa. Aha. Ebi yɛ ɔba yi deɛ ne sɛ ansa ɔwɔ sika deda. Wobɛfa deɛ ɔwɔ sika dada. Ɛno ano no. Ɛmfa si ana kyerɛ sɛ 4-2. Ɛne mo buro bebrebe. Ah, yɛ. Yɛ buro mo. Ma me hwɛ birthdays ni quickly. Na yɛ ni amiri sika nti asɔre abesi Ɔhene Siaw Ababio, CEO of Osa Royal Osa Royal Deco and Catering Services. From your wife, Mrs. Selina Siaw Babio and Mavis Balfour. Dorothy Boachiwa of Beautiful Beginnings International School Patasi from Yaboating. My lovely daughter Asnat Konedue Champon of Rejoice National Academy. And from your mother, Ma Julie of Ehua. Gina, junior brother Kofi Boama of Adanse Fumso, Nana Ojam Boama, Mrs. Rosina Atta of Daban, a businesswoman at Kejetia, Dubai, from Frank J. Dako, Madam Agnes Echampon, ɛnɛ ɛyɛ wawoda Oba Nancy Amoah, afei Constable Patrick Owusu of Ghana Police Service, from your dad, Kechire Obi. Pakistan. Eish. Mrs. Cecilia Owusu Ansa uh, from your sister Mrs. Anna uh, Anna Amofa Jamfi and a blessed birthday finally to Angelina Boama from Lisa. Ɛnɛ Boama foɔ bɛyɛ nan asesɛ yi. Ɛkyɛ yɛwie yɛ ne nyinaa ka bɔ mu no eh, Kwabena ne Boama ɛne Akosua nyaa 5. Ɔma nwi. Ɔsɛ wiase bɔne no dɔɔso kyɛn papa. Ah, sika no sɛ ɛyɛ fi a, akonta bɛrima no sika no yɛ fi a, mede no bɛkɔ Nyame fie ne yɛakɔbɔ mpaeɛ ama no, ne yɛate ho. So ɔte aseɛ akonta? Ne yɛate ho. Nti, Na afei kora na ɛfi bɔga deɛ, wokɔhwɛ sɛ yɛ fi. Dabi na Bra me deɛ sisi a sika no mete mafa bɔs a, sisi me a deɛ mete medwene ne fi ɛna ɛyɛ ho. obi frɛ firi bi a UK anaa obi frɛ firi baabi sɛ bɔs mpakyɛ wakɔla Kwabena kɛse waware anaa? Wɔse daabi. Wɔse Mebɛyɛ ne mfa ho no akɔ. adeɛ. Nka wogye sɛ wobɛhu m'adwuma mu ha bio. Nyɛ kwabena Ɛka kɛse bɛpɛ na deɛ. ɔkaa sɛ maame bi kaa sɛ Ɛka bɛpɛ deɛ. Busa no. Ɛka bɛpɛ deɛ. Ɔna na ase maame bi sɛ nkɔbɛtɔ kaa ma Maame no. ɛno nti wogya Maame no wanyini kyɛn. Ɔno ɔmpɛ sika. Dabi maame no wanyini. Dabi na sɛ yɛwɔ nkyɛnkyɛn bi wɔ ha. Sɛ wokefi sɛ ɔyɛ ɔtype a kwabena nka mfa ne saa. Na wode ka kyerɛ no sɛ nti asɛm bi na mɛka no ha. Asɛm bi na mɛka no afidie. Ɛka wɔbɛfa no saa ɔhene no wɔdwene dodo. Ɛyɛ asɛm bia. Ebia na ɛdwene nyinaa yɛ yi. Nka nka mi ha bi mu. Nka mo sɛ mɛfrɛ wo na yɛ fɔre nam mekɔ koraa. Ka bɛka kyerɛ m sɛ wotie ɔyɛ abɛhu ade sɛ wokyerɛ abusuafoɔ yɛfa sia no hɔ deɛ ɔna sɛ ne pictures Sika. deɛ wokyerɛ London Eye. Nakota ohia kura tumi ma wo heaven kɔ. Wo heaven kɔ. Ohia Ohia ni kura tumi wonkɔ ma. heaven. Ohia ni Ohia kura wonkɔ. ohia ni bɛ wobɛ dɛ It is wakɔ in the heaven. Bible wonkɔ. Akota ohia ni pa wobɛ dɛ wakɔ heaven. To ohiani bi ankɔ heaven. Nakota ohia ni wokɔ pɛ dɛ wɔ heaven hɔ. Ah. Na wakɔ srɛsrɛ sika bɛdwa yɛ ase mu hɔ. Wobɛma excuses da biara. Akota ohia ni deɛ ohia ni deɛ yɛhia wɔ heaven hɔ koraa.